asen ko yaji akwamukafo bi akoto ahye ne so akobɔ ne tuo ama waye nyamedia we ni nsɛm ahodro bi a edi Kennedy tie ene wiabre nso yɛse nkonya bie mu a yɛde babasom na yɛmfa seda ema Vitamilk na wiabre yɛ kanfo de amamwate abatanum Vitamilk eno na akoda ne hia sɛ wo hwɛ sɛ ne yɛwada no ayɛ saa no a wonya Vitamilk bi ano de pie bi aka ho ebekɔ yie papa we calcium wom dada potassium wom ena fe vitamin B6 ahyemu ma omega 3 6 ene fatty acid ewom enti aboa nkoda no ewo no nyinimu ye omo ahodro nan ye regular soyamoko ho ye champ choco champ banana ena Vitamilk champ no ankasa wokɔ adwama so no bisa wonsa ebekabi na Omezak Herbal Center enie ye ne yakɔfa Ozak Herbal Mixture ede aba oba ya ofichi kro wa yawo ewomuo we yafru ne mukeka wo hangover na achewo a Ozak Herbal Mixture na malaria fever kra de wo yenchina no wayirem ene typhoid etu ose kra ema ho eto yesade Ozak Freedom Herbal Ointment nso aka ho eye freedom wo benya afa ahodie pa se wo de po na tete wo na nchina propro na ha wana se nkabone bia barede ni mu a Ozak Freedom Herbal Ointment yenko epidank Mr. Heba, Danny Heba, Konak Heba, Nimia Yitu, Royan Sabakabi, Monfrey was 0243 214720 and 0242 972 When you make who do be a one masasini, yet dear Asem Beba Dabi Cassia bo babasum, Midi, any. Akosia, Eji Wakodi, Afe, and Semno, Ninchumu, any. Ana fodu ba ko so enie anabo se nipa makoma kudu ba ko ana se brempanyfo a wo mu ne yehwehwemu dia fa adwuransa nsem wasi ye na sentam wo basabasa ye koso enam so ma nipa mienu ehwere won mo kwano enen so won mo atena se na ena no benada no mu hye won mu dwumadi ase enam so ma asante mantam so afo ye ro Simon wo semensa kokopie mu a wo mototo nano a na efiri wode aba no ano nipa du ba ko ena won makokopie mu ewokuo nanimu a watumi atoto wo mo ano ena ne yatie kire mu ana sabrantie kaka yi anam ne so nti basabasa ye ko so ma nipa bi ne mo hwere won mo nkwa ena ne ho kani akokopie mu adosodo sokuo no anim ya wototo nano ye kwa ma so na ne nana kwasi echampon kanewu be me na akwakodi enkomo nana ma he na joso akosia na ukoye akosia me dance ene eka ena nana dodanko akufa do Ghana mampanyin committee a wote ye se won fan hwehwe adwuranse nsemu na abrantie kaka a nipabonfo bi die ne nkwan efiri ne nsemu wo no wonu hwehwe eno akiri nipa mienu a eka ho ne afoforo bi a akwabo eka wo mo na nipa mienu eka ho ehwehwe mu ehwere mo nkwan no committee ehwehwe mu a ehia de twa mu na na ka wo committee no e de wo mo gyina nyina eba na wiye nanso enam se maybe no se de neti koso na committee no se de mu ye o mo nya ne se onom efan ekosere brebi ka ho a onom efan aye adwuma ni bi akosi eye na ehia da ebi enimu na onom de mu dwuma de nyina ebebe na wiye na wo twetwa mu eye fia da na ansa na committee ni sori no na wo de tuja ese wonom a eso so eba no mu de bia danse efa enyamyo a ekoso ewe adwa no ho no enya de se wonom etina bi na ansa na so no na entia yenya echefe eye ruwa kaka na busuafo echiremu a wonom ema eye committee na nim na wonom emeka ensemu a wonom ho na se enema ekoso ewo committee no animu enunti ene ye ba ye no na ni padodo na ensema omo hwa na se sema na ni padodo na ebe ya no se ebusuo no wonom beba ana se wonom ema committee ni trache ebe na abo nondi na omo sa se efrei eye dantini a odikan eye dantini odikan eba ye no se ono de wo ba no oye kasabafo ebe ma eye dabomba hene ana wakasa ebe ma no na dabomba hene ya so eye na emrantie mienu a ono mu firi mu no ne nana ba ko eka ho a ne nana ne ye se de mutala ono eka emrantie mienu a ono firi mu eka kaka na ho ana wo de ki committee na nim se dabomba hene kra de ebra kaka firi mu no wono ena eye nsuye bia ebo mpaye se ono enketie to mu kwetie no na ene ne na eye mutale ena na eno ka sense watete basabasa ibi foso ewa bontin tuonhwe na wanko ho no to na na nko no na me to aduane
afan abasisia anche ena da go ba hene tia ne tie se akwabua kasa ama akwabua kanana no ena wosuma eye de kasa mafo yi ese won kohwe okoye akwa eye ayarfa bia ho na enokwese akwabuo da ya bia se aka ne nana no a woda ho a wosim ena ombuta nte kwa be na mfa so kosie no tapi okoye na doctor de ka tell me say montwe na ka bi wo nyoma ba ko mi bia be ya anso na me de body no ama mo na makope de kwa bia enso se de na madunu no eni esi abere na wonom de bebe ese mo fie mai no doctor ne hwa na eni so ena o ka tell me mo fa efuru no nko ena mo ta mo furu no ena wonom ekosie ana committee ni bisa nse no ebie na mo pese committee no enye enfama mo futu ben ena wo ana o committee no je pese mo ye ma eye egraman ni dabra mo ba eye egra no da go ba hene ka se mo se enioma ensema na na de bianco ku fa de ma mo se mo hwe mu no je bi kan mo hwe mu se ne be ya mo ankasa mo nim enwu ase se ba fa abede ku amate no se de mo fa no kra ni ti de se de be amankasa mo nim enwu ase de to so bi mo ye di ma se ne be ya na adudanko ku frado Ghana man panin ono so na nim wase na de to so nyensa se ne be ya o man Ghana enim wase ti mo fa no kre e na enye aduma na ne wo fa se anafe de nana aye mutale yi a wo fi mu no enya de se owo eye ayiri bi anafe no aware da so e na oniba na aduma na oye ene se oye eye mechanic o fi honom e na abrantie ba ko so ono so ne bra e be trafie e na obi kan se e na oni bi pa ben ana se nim ya tetwa ana on so eka aye mutala ho a on so efiri mu no eye receive no no de efiri mu no na me bang kra a me ko pe kakra bi ayi na me atu botum ana me nya ko se nim ya no basabase bi efi wo abontin eti wofi odu ho no no ono kra no woti pe na ko so no akwabo ba ko fa ni tiri ho a nyame nko a anko kra no ofamuhire ne nko a na odi ndika ko sesi o wo fi a be tuma bi ena onya akọ ena friend ka tense ni ya ketwa no akwabo aka no wo be tire ekwa yarfa bia ho okoye na ni ne da ho no a obi doctor na se doctor ni ni dadanti ohu na ena o te umia no jame enfa na kwenti umia na afim eti ne mamo shedin ena ono so eya ahobo se omo ne doctor ne kasa na makusi afei obuta ne se ono so adoctor fo ni wie e de mamo anase mo na mo di mutumi so efa emu no ekotie ena o se adoctor fo na wie nyame ni wie na se de na bana mrantie no egu abonche mu ye de de fo mfesu mai no eno ena ma doctor fo no e de efunu no e ma wonu ma wonu ekotie na omo so adoctor fo no anyi e ma wonu ekotie no mutante unia na kwabo no hefa no kan no ena so kwabo no kan aki ani ni film ena kwabo no kan na e ma ni wuye ana mutante unia no na oye de bi ayo ana se de na ne koso no ka ho otini nya no nya basa na no kra woni ni wofi ansa na obeti akoband no eti enya de se ni no eka de bi ha bi ahwa na onom eye aka kometi ni video bi tie no de se no be video na se umbuta ni se amanfo to abo ne ma enya tuo e bia kwefo no ana fi nya ni enya de se me di me ko twa yi am hefa ntia santem no ehi se amanfo no e to e ya bo bia e ha na kometi si me twen ye yi mfoni bi a kyerɛw ena mu video tie na e nanche bi kuta e ma ene abo to ene nduka nse wote o ma to bo video yi se na ti ho no so video bi e tutu ne kra twem ti ni twem ansa ena eta abotutu we e koso wono no wiye ena mo fre dance ni otoso mi ensa wono so ebe plafie ena ti ewura wone hwan ena to me kaka a wodi ka free mo no negere me kaka gere ena nduka nse na e ena wonim efa wumia anasa wuku kani kaka eho ana so anfa kwa na me kaka no anfa kwa na me wo bibi an detu jan detu bisa mo ni kwa me nsa mo to committee for you say bi adwuma na mo ye mo adwuma mo ye ene se mo hwehwe ni kunu kaka ni wuonim na mo hu bi oku no ana se fe na nti adwuma mo ye na se ana committee ne so ye na ye hwehwe ye nya police for ni CID for e na hwehwe ehu ni kakra oku kunu no enti ye adwuma ene se ye hwehwe ni kakra oku kunu ne mum ye adwuma ne se 29 no 28 29 no ena mu kunu mu so ena ma basabati ni na esi eti no ena pesi ye gitawo de women efa ho ansa na wukunu no edewu e ho no committee members ni na ena no ekasaya ansa ena ba na dia tu se ena o bekapa na osase an ena odi tija ete ni kunu kaka ye MPP ni mapa a ewodi ni jima ema MPP ato su bi wona no wo enamu eye enum
ɛna wɔne ne kunu no wɔnom ɛwɔ a sade bi so a yɛka sɛ wɔnom ebi so ɛtoto n'ano a dede apieti no nyame yɛ adom a ɛyɛ job de dwumadie so deɛ bɛpie ma baabiaa deɛ ɔbaa no ɛbɛka afa ne kunu no wuo ho biara no ɛyɛ adeɛ sɛ yɛbɛma ɛyɛ yɛ ne tiefo ate na mmom ɔbaa no ɛbɛtena aseɛ no deɛ na ɛhwehwɛ n'aso na wɔnte aseɛ a obisa kɔmɛtii no a sɛ hyɛ aseɛ kɔmɛtii hyɛ aseɛ no ɛnyɛ ade sɛ obiara ɛtena bisa kɔmɛtii no saa asɛm bi a ɔbaa no nya akokoduro ebisa kɔmɛtii no sɛ ɛdeɛ adwuma ɛna ɔmu di ɛfa ne kunu no wuo ho a kɔmɛtii no so akyerɛkyerɛ no mu ɛde bɛyɛ dɔnhwere du ayɛsima di ɛkyerɛkyerɛ no mu ɔbaa no ate aseɛ sɛ afei deɛ ɔbɛka sa ogu so a watena ase abɛɛsima enum ɛneɛ wasa aseɛ na ɔdi n'adanseɛ ejisi a no adanseɛ na wodie no eye ne kunu no de e na wo ka na se de ohun ye wo toyutuo ne de kaka ho no ho sabe no ohwe oba no se de ne nsem kan ni titi a enya de se ekon a enam se obi to akomati no mu kire ne se enya de se mo hwehwe kan ne kunu fa so wiye no no ennim se obeka ekon ne kunu fa so wiye no ana se obeka basa ya esi wa gira na nipa yenu ama akwa ka afofo no sendikane koso wi a committee no so bi kan nsem sendikane koso na ebehu dabi a obeka ne nsem no e bi afa na fa grade enya de se ka ni kunu ewo no ho asama wasase ka nemu wotena ase no be sima enum eko nsia so ani ena watena ase nti ebere na be kire dabi a wode ne nsem no ebefa nana yebeda se ene wamane yebo ade abreye abusiafo ni ene ne kasa yeyi eye nana kwasi champon kanewu ene kaka abrantie no a wofiri mu enam ne so nti etutuo ekasa ya nipa bi efiri mu no ene ne yere ena akwakopie mu a committee no etoto nano na abusiafo mumra Facebook o sesi ye de video bi babato ho ye kwa bontodua se eno ewo asante achema gogonof abato mpeso so na abrantie bi a wanya finhia ne dunsia ehwemu kire mu se wakwakọ wi obi sika na obi nim de ese de wi ase no nkrofo agi ne wamuo ama kromafo no dodo no ahunu ye no won makọtwe mfia ya ukosuku mu a ye de bo nkoda yi wo mu de awurawura abrantie ne toa ma ne nyina awuram wo mu wiye ya pa no mu hye ne boxer no mu se sore kọ ne kwawu na wohwe video no a sane abrantie ni si bi bre na busuafo arewo pa enam saya sunti no yamane boni kwame filasco ekọ ho no mu a woto nkrawe edebreye specifically cry friend say bonto biase nti na artist like angofo bi say almost to ani akobu ani ojeme akobu ani ama wakoyi video as to say sika no kofa tede no kofa de no mo enkan nti na me na me rush ko ho no nti e mu na no na ye no kre nti na o say mi nyama me no me ko bi sante no kra nti ko bi sama me no ara ma me ne se me ba na e ben wayira na wo hunu from efiada no ti say na ma me ne se on ne ba na yira na guys na e keep no o mu di dua no ewura ne to se wo ko wiade wo so ho nti and omo punishment ne se ye di sa king enfian tintin a wacha me wen enfian ya de boy school me ya di tintin e di wura kwa ne to panyina wadi 79 omo nyina di wo ayi wadi wen chuma sebi ema bani na wuram na kama wadi wura no so no ba ko agina ne tiri so akan de ki na krai tiam minshinu mo to mu wie ya no mo che ni mika pamu ni free ija kwa no free of Friday no na akana o se kana mika adu won tu na kwada krum mo si kiama vo twam na mo so mo ti se obi ye bue munyimi o ana mo ko ho na akwa nda ona mo sa dan on tu ngasa to mo ba fi no meka che o ma me ne se ne bana da efiye ho a otim ti ma me ko ye na ye ne bana ena na already no kasa ko da na ira nso nti no akobo police family nti ya na police for ye se ne omo mra no mko se ye ono ena omo ekọ ye na ye ono ana omo fa akra na no omo ye ne se omo ye video ena nipa bone for de se nyame da bi oyi omo so krata ena omo baako to social media age fans so de ye ena omo WhatsApp group o di video no to so amo he de ya ye kromfo bi se enti ye intercept WhatsApp video no ena ma place for no he place for no share ya na omo identify guys na wo no confirm say ampa omo free agogo ho nti anwumre Saturday na anwumre no na petrol team e wo agogo omo ye operation secret operation anwumre
they do and no pano nipa insia oma confirm no dia ba no won to no pina wadi 79 na di wura ni tunum ono a confirm say omo ye and I praise for kwachiom and omo issue please let am akra am say omfanko hospital di say am na ka say akra no hospital oja ayale na homba 20 nipa insia na so far please for no achi omo omo bo amanche makosi Abusiafo Kwame Velasco and Tenen kan na uko ye Facebook ho a eye wo check 102.9 FM eye the video no atoso nyame anim ni akoda no wo bre papa akoda dunsia waso kro no bo na awreho hwese emfia no wo masi bia gauge ne to na wo mudi wuram fe hwese ne nyina akora wuram wo mu we yape no mo sha ne boxer no se sware ko na wa ko ne kwawu ba bia be ko bia wo monfa ho na o se odibre on hey we dia yan say human right for bebam but ye nwen akra no nso ewiase on ade ba ko bia ya akosia hwese kromfo ma wo so emewia wo da ho unim unhu kromfo ni munyam na we ni ti na ye na kra na mfia de utimi de show obi to say we akani nyina wura ni tu na ni ti na ye kra so o man finish no o mo video in the yemi na so we et said ye kun wo obi gina wuti so a wo mia wuti a obi so de mfia ewura wutu yi areho na we ni se ni ti na ye papa bi na fisrem e na obedru kumase e na obefa ahya woni oni ahya woni ni call dem no akwa ni be ma ni mu edu odibi no odi wura ahya woni no wo hwe no ahya woni ni tiambuei ukumio o premio akwa ni gina odi o se he miawa no wakoma na mafefe unaweza wakoma na merehe na we no mo fefe na koma o ma hu na koma o mo di duru na koma ne ho she papa we di tribute yo he abuzafo aroho di tribute he said was be afraid to no a agrawe ofri wu fi omo krono bio o dabi na say ya ayaka de ready ni nsuru mu nyina be say de o makunu ofri wu fi omo krono bio first no ho akosia sa wo konkron ketuam na so omo che kromfo a we kura so sha say de emfia ewura woto we die so say we die ya fia we so banchi aba so wo hu se ne banchi ho eniani no ne apaponte no omo sensene banchi aba na no ye di wutrum ye di enya so omo sensene ho apo no apo ne de ewom na emom ye sensene no no ye ne te se pia no na ye fia ye de wuram wo mo kachirim ye wia ne aso atade ese ti we wo mo kai tete no wo ma enya banchi aba kom de kanitrum abusia udi wuram ayi wuram Eddie. Na sa we hia baduko bi commission. Akra ketua we hia baduko bi commission. Enkomfose mfa. O hia baduko bi commission. Enkomfose mfa. Enam zo hia baduko bi commission. Asem kroya hono. Asante Achimagogo, police commander, superintendent, Kingsley Owusu Bempa, wani Asem Chironi Kwame Ajeni Boatin, na nokokoto akasa dia fa hono, se o machire nipa dunsia. Nipa nsia mom na ese aposifo akire wo mo a, wode o makogira mara no, te se nipa nsia no, ogusu etutuma no. Yo, no kra. Ya chia ni se, eye memini dana najo. Ifiada de beche memini dana. Anaju be no mi no kubo no mi ensa. Na ma posifo no achi se video bisini bi ni namu framamu a ekire se nipa be bebre. Omo achi akola bi di aba hwese beneto. Enti ehunu video no omo ana na duna ejina so chichi nipa ni nyina. Chichi omo nyina no hwa se se ye bi so bisa omo nsem. Ana omo ji tum se ya mpa. Na akola na kubu emu pani baako. Wadi mfie adiosun enkunu e friend Mr. Benesto edi anachase wo mu so adwene mu no wo mu fi sa asotwe asese wo mu betumi di ama no ti ebisa wo mu se na akola no woi so wo makunu no wo mu so wo magya na se wo nko eno na di hu ba ye mu se edi na modi aye obi bai ti edi wo mu gu se
tie mo be kobo be wia no na maami bi ode ne ba ma si afia bi kwakuino ode tine to praga bi mu di ba se akola no ono nanka nkrofo eye no saa basa no ne ba no no okowia obi ade a omo di ade a hyese be ne to no tie ma no krata so omfa no nko doctor na omo hwe no tie doctor fo no guso a omo hwe no dendenden ewo agogo hospital ho mene wo kasai anopai mini station officer yako akọhwe no ya nyame adom ne tebia no ye kakra ya omuguso hwe no nipa nsia no susu ye de omu court sisia ya ye kosere court se omu remande omu maye na asu ye ntie bo ase ye hwihi abusofo ne asie ewo Asante Achimagogo no fa bato mpesoaso no na police commander superintendent Kingsley Wowusu Bempawa kire mu onti ni pensia ne de wo mo di se nyambra se mo de enfie ewuro obi to no ese yaremande wo mo a ye hwe ba bi asem no ebekọ akopie na ye koyeji koyeji a ye jadrofo nka bom ku ho wo mo ese wo mo bu afu pa ama se no tuntum ene kokọ na won mo hye ne nyina no se hyenkani ba ku a wode ne dwuma a won mu akonfrofo mamoyefo bia kwati ne kwama ko boni tuo ama wati nanonom na hwemu kire mu a na hyenkani no obefa adwarifo de fi kumase na ode mu koyeji enti wonam kwan so wakọ no hunu se ka bi di na chi ase di ne ntente kwansi wa hu ka ni biem se akonfrofo na fa kwati kwan akwati ne kwam ana wo mako boni tuo abusafo na areho wo mu di ka di tuo ni bonebo eju abonebo sa na o se da bi menyina mekọ en wo tia speed gidi wodru ba bi na se be ma ye mere wo ko ato ama adwarifo no de akrofofo na ye o mususuro wo mu nuo mu de ba ye nyina won ma wia edekọ ya ne adrofo no bi ekasa ye ama dansini a wo hunu bi no wono so asiesi Mumboye, demonstration ya nyabio. Ka juma ya nyabio, ya nyaka juma bio. Ya nyaka juma bio, ya bre. Ya nyaka juma bio mo, ya nyabio, ya bre. Agade ya come han no me, ya nyaka juma bio. Ade we sha se nye no. Apostle omo ya juma. Omo ya juma na omunya na bana olubo omo na masa 2011 na sadi we sha se wo kwa we so up to date ayi akete ke this year no this year e je fi na wasa ka da kwa obugo pulve na obu biro mu ye se o da kwa obu yi ti ma fo ti go popular o pe yi o ske drago ya so kwa ya paso ko ba asa jo musika nyina adai abusiafo adorofo a wom wo yaji ena tese wo mu kese wo mu ntwika ne biem afekwa de ka adwuma afon wo mu na wo metwi hyan emfa kwantufo nkoduru jojoa de akwamukafo so ye ne de na ese asem no emu ya mam wo ye Facebook ne so no hu makawe ne mra AW 4099-12 eno ne kaya omututuo ne fam manimu ne mra he akronfo na aba no ho akosia me na no na mete from ena me yes some analysis se enioma bi koso e wo Ghana ha esese ye ma ye ni da ho se ya ma ye ni ana ho a ebe ha ye o kai se emre bi abesia twam kro emrantie bi ko soja training omo ye no omo ya menka wo mu ye wie ene ye pam sa amrantie no ema omu ba afie eno ye one sa amrantie no omu wai onum nim pioto onum nim training no bebre ebinum tumi ko training grounds ye kire wonum to some level ubehu ni apam wo mo sa nkofo we pia now onim sene ye target etutio so what study say akromfo abana omnim tuo top oh yes yemusa say anyambia won mu free he fan wo mutumi sua tuo to sa kwan ne so bullion vans ahodo a pickups ahodo a ye diska gum ni ebututo say ye bullion van so wo target so wo mu shutu post ni a oya hwan wutiri ombe pecha no
na police ni di so uhu adanse ni wadu biase kwa so womo targeting police ni no pew womo shutu no enkradie yi womo targeting police ni no pew hwewei no mo to nso de enfeli o odi hwewei ma video no ma ba bia ka no odi mo hwe ba bia atiefo am wo Facebook no mo amu ni wo mo nko sesi ana mo ko hwe ade bi hwe ayi ka we kra dia ka be ni ka be we sprinter mo nko so enye ho ko driver side no good hwe ba bia boba ne fire enti we wo driver be na nku hwe o ma targeted driver no straight up enti wo bob pow wo ye de bebo enu onya akokoduro so obekọ sene na aduro no na wa ankwa ogina eni o mbewie ne kra enu okọ ye odi akwa hwe o hwe badunim eni o ma bi are ho eni o ma bi hame especially sa mia ya hodo a ye didwa akese a ye mai ekodo agosua omu bre o e ma na ekofa adwen no e ma na ekofa bayire no e ma na ekofa bibie no onu mu ekofa ntosi ni mako no omu bre o unim de ye bi ye akosua omu bobosika no na sebe omu bam tokro na edem no no pia shem ento odisika ni tia efa ni bam okudura no achem se ya kromfo ni nso ahunu enti di akromfo ni ye ne se emani kokudru sase mo ya make on bewura ho emani kokudru ba bi akromfo ni wo no na so mo sarande emana ye chew to ho ni ababam obi yiri o chew obi yiri obi maame obi nuaba ni amwa bawa hem na kwabrane small boy bi obi tia wo no obetumi awo na sebe sa tokuro na bi na sene ho sore a ode ne be makoko hyem ema ne ho ba o na ode ne nsa wura oba ne bed mu enti mana wo mko adwene kwa so bayira kwa so tomatoes kwa so no se bi fre aho ene wo mka o mare ho sem wo mu famu a enka are ho ye de yensa wura wonu mu ba mu ebi wo ho no mo kura sebe ye fa wo oh yes akwantifi wo ye hena wo ho akono sade wo wuti wei o men kwa kwa ni subi wo munya chon de wura bush ye be kwa to ayo ye wia ni epian oni lucky na se wo bie wa no nso ye fi ye bebo otuako enti ye be sere ya ho ba sika in fact emia ya hodo a robbery ekoso kese ewo yaman mu no police ni device strategies a ye highways no ye highways na wo highway he me da bia ya me kasa asemwe highway ba bia se bia aha na bari abo da bia bari abo ya enti ono amroba no nim se aha se de omo o take fm ha bari abo ha ene no mo bari abo ha akina no mo asesa de kwa airport roundabout na ne che no mo asesa na me kwa de cham so na ne che no mo asesa mo de kwa so roundabout akromfo na dwemba yi won teta ene ehefa na nkofo ne ko enti da bi omo yem kra be hye na ba bi abo baria ebi amfinhie num edu na baria da so bo na we na mi ntwa no na no so am run about here enumre besa no nso na aposifo gina ho a wo mu cheke wo mu ma lodi bebrebe metifo no wo de wo mu seat che no ye twa mu a driver ni ba ko o se mu de wo ti ha wo cheke overloading senka nipa na makum no na medi o man hyeka na se ya obeda hu overloading na wo cheke se me mate no on ton seat ya won cheke hwe crash bi wa your friend Stevens na wu a waba Facebook so say I was trained 6 months old say me tifie sanko for no ho bebre na so train amanfo into sadioma we you I'm telling you na kro no bebe boys no ya bi ba ha sa soja for na ye pam wo no akosua na hu bia batia ketiketi abatie ebi ka kire me se nana yakosua tuoto na sei na sempanyimfo de be yeyen ni e betina fie ni abedi areho de a yebetu ya I'm telling you enti sankofuo wei a yakokire won mu tuoto onum nso ka se kira manfo won mu ntinsi yakwan esrem kwan ne kura de etai o esrem kwan no etai ye wo ba bi a udura ye be ma wo ka no wagina mo boaboa mo ho ano a na police lady wa ubedru ha police ye lady o no o se ni pakro no kwa ye be wia wo am robbers be wia wo tie ni yo na se wa police nso lady o no o gina
anyanyam bia convoy ne begina atwen o se sniper ne ento aso ana enso wo se nipa no am Roberts ntumi robo eye die ntia sesrem kwan ne so no ho enioma bebre koso a IGP eseso ma na ni da ho especially ni police for na odi wo no go barrier te boni sisem police for no bebre ebinom ya konfo yes the police administration no emo mani da ho serious omone sa konfo we ene ko naive na asante mantam ya mu enyina hini kwan so nyina hini kwan so ufra bu akwa ekuro bi wo ho wo betra enkawie na nyina hini kwan so police ni a no supply trio police ni na wo yese ya nyame ba police ni esrem enya obi a no in charge of army ene e che no so on the supply trio or supply trio ene ma kronfo radio ya so radio we ya so first ni o fida dem akosia enipa onu mu use petrol kayo kratia onu omo kaya besei omo kolodu bayire na eba ni edituo agubotomu abese ba bia ma amanfo abefa ye wie ye diskaka ho de aba be ho na boy ne gada avim ko yiye no jatuo re ho hwe ni oma bebre kwaso ye maimu ye besre IGP ma wani na ho na wa womrantie ni bi regional commanders no muma wani na ho district commanders no muma wani na ho de na sikapa ye ni na kronfo adoso he obi abrantie obi papa yakunu kwa oh kuno shaba bia atuo no so fa ye ne de tactical oh so mo targeti ebekuno mo kuna se no kwa awusiafo ye general husemi so na ya de nsem ni nyina asi nyame won fa driver ni ne kra ensie were ye giadorfo mu di se morure ehuo nyame mfa ne kra ensie na ene won mo boa ye eye kwame ageni mboate na nakokoto ena fe kwadwo apia won mo gentete aba be nsemtwofo kukudam enso eboa bi ene yensemfo panyi wo fadwo antwibo asiako wo se mo krogen edema ye medin ene akosuya ajewa kode yesorso na Krobea na Yaw Asante wode di aka no ato okay akosuya ene arehosem bi nso asi ya ye besre ya dofo ne atiefo ehwe yen live se ya wo Facebook and YouTube no are we live on YouTube good oko YouTube na oko Facebook hwehwe utek 102.9 FM ene tema motorway runabout tobu te wo ho ena car kese ya alodu akosua kasa akese yi bi baby a womo jiji to no ya no ono motena ade na ye omu hyimu no ka ne ya kohima bubu no atwi afasade ne so emadwadifu a unse uduru tobu to bia no a adwadifu wo ho ono mu etonsio plantain chips bayira ya chie eno so de favorite bayira ya chie eni mako wo twitwa je na di kosu atoso ni nyina bi wo ho accident yesi ho odi amunko ye chade hwese ne na ade ne tie no eye very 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 serious ene ya ene ya na ene ya ka na nim ne de ya na nim na he o say cars na emienu o se na mi hunu ba bia ka na nim u kire mienu show she on she na mi hu ya mobo enti ada so mo am wo ho no mo betumi akoso ana mo ahwebi asemu enti akronfu okuyan no adroba fo so namfa 1 minute bia ebi na mu ngareho susu good ya mi hu ya mobo ada se etiefo akosi aje wa akode na yete ne nka no na accident no a very serious accident yankopon hu ya mobo me ba sese ya jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani refi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma moje die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh e ma mo
nkokra yesem rantie na mamre wanso yesem mabawa metre anti-aging somoje na bemma wa hoden sonko adrei enyema obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish Jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Corinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na heba shop bi amusu no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yimu age atumu se eye Spanish Jingo capsules ya manyan afi na eba mo wadi umrante sem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a abosumi pinyi obia enyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture ene adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esene bibia ebusua watanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband ene won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu nka ho pharmacies chemical and herbal shops atufo mfra 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye Chalice smart food obi benya wo na free ade e na pomudin so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos aye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Nana, bibia bokode. What bo washroom have by 6 times. And open kwa aden. Jo, I said the minyanya how be wo medunso. Mintu me no, don hwede num bia no. Me sorry junso anajo mu ni nyina. Na me ko junso kra. Emma papa, me wi a na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase no gu me trousers mama nafo. Na de akiri sukura ne se. Ensi me mumpo se me ni me ri ni nhemu. Na said dai beba no. Me di boy ni a na tradadada. Eguma worry. Any serious. Hwe mete wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia Pros Love capsules, your natural dietary supplement. You didn't mean in a banana, say, and Member Marima Uba Infinia, Ukomo Ibimu, Obajon so free. Now, Johnson 10 Temenkan, Johnson so to big share, Wayne so, you find a true man capsules, and I do want to mean what Juman Pamun answer to a car. And Mama who days from Pros Love, need true man capsules in now. I natural in for a diabo jama so. Ubenya Enui Biato, KNG Heba, Dani Heba, Misty Heba, Happy Dan, Corinac, Freddy Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and Heba Shops BM, Unsa Ebe Kembi. At phone for Natural Lane Company Limited, 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne true man capsules. Bema Beye Bema Bie. Side getting catway. Food and Drugs Board, I should want you to say. Ryan Quay, would you decline? Not me enjoy work with your fee hacker. Show wallpapers, any curtain blinds, or dear design in the hall and in the rooms. Wash a shack designer, why you form hall, ne fair. I know yet 3D epoxy design. Okay, Miss Row, Baby, free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer as a 3D, 5D, any 8D moral designs in
nyinaa Ghana ha nyinaa Alaska pɛ ɔrɔmanfo timi ko tududu pa ton wo ho fofofo chemical said treatment eco see disaster ni nya na josu we hwa se asase we meto no na nsuo wase o me kai pa ase kra bi sa etina enchenchene wa no ho nyinaa tantantan na ba ne sai me frɛ Alaska Star Enterprise and mo de chemical ebe treat ye e de 3D epoxy and wallpapers ebe design ya had my fefenti enya nyamesum kra de wo mu a akamede je nkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasi Edum Prudential Plaza opposite Hwa Accra so Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Kamisidano mu Ebene MTTD for 0200 281 080 and 0248 315 258 Abapamo womundi nukreo online shop no ade enema na wo ye order no o musa you ready share what dia befie wow susumpo na meto ede ma wo fa mo musu chese online shopper wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age Abapamo wo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no ni tie wan se trafie maye ni dwamrew se ye ntade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedrato pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059 1214 135 and 059 1214 137 website www.abapamall.com Abapamo so convenient Abapamo so convenient Sahara Missani ni tea capsules. Anamu yadi nyina be jane. Oh, come on dear. Menkasa come on na membo. Na dia kama no kweni. Mimi amba akokora fi school abama. So mi hu no ne so atwe na me de na ye o. Na white ye o no ansa no kasa ase ohu bi pe ka no. Mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so tie. Don de ye spend na nya guru kakra. Na e jo sa na mo chimi ni. Na be so ana e ni se bi fi na afinso obey shevia na de munia me ya adu muni singa ka ba na me so he ba no se no ba mo je ba wona na mi ba be so no me no se tunde ba Sahara Missani ni tea capsules. Anamu yadi nyina be jane. Zahara Nrupei ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334. Na na so dem ha nyina ye sumu sei. Dum so na be hye wa hayo. Na so generator no so e. Eno na mrante gu hu ya so obi be hye se atiere ni. Oyiwa ana da ho. Ya kire me se me nkodi radiation repairs na manti ha na generator petrol ni diesel papa wo 5 kVA e copy 100 kVA. No san so tontoni nyina bi o ho. Ibi ti se mowa fufu pounding machine, motobru, drama, compactor, grinding machine, cutting machine, body machine. Na de wo mu krampo ni se nsu ataw ma home na opese ye fidie ba bekin suo ni nyina wo mu ma wa obeyama pepepe tanso na se dia si we fitire anase ebu atoro na pese odi doma machine be pia pa sandia nyina nkete ma wa ye radiation repairs edi se aduma we nyina na mo page ma sua de ne pati asem papa mo fa mani nche radiation repair efi se da busumi so a wo ka sika o mane nya wo kada usu aduma no na busumi so a wo se tia wo ka aka ho mpa we na opeden to moto ni generator spare parts bia wo we nyina wo ho ana me hyesu mu ebre generator hu sei da wo de hawa anase opani ma ya mabobo so nyina bia to a kona kachi awo so flight throttle station wani Mansia Rural Bank and a din fee ni mu pay and as a friend 0244 588 741 but Drew Hodada OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Wabo wasana babiem Wabo wasana babiem Wabo wasana babiem Wabo wasana babiem Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo. Good morning. Good morning. I'm from Chicago, Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana Boko there. What part of wine? Oh, sister near land in a blue sister near. The same on cancer, black and be out here. I had a bad yes, would
No, no more. Any Chicago about the Dana. No one said to Yaka. But why ni? Oh, Blaunia Bani, London, a blue chick. Oh, sister, you. London also. Oh, but and the man make us say, and then your man, Panama, Papa, Munja. When you are human, Munjaya, Munjaya. Asem Beba Dabi. I don't know what kind of way I send you. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Yeah, blah day. Oh, I did blah. Oh, but this someone said, yeah, my father, be a pamphlet. Be a pamphlet, and I'm more than my drama. Said no, yeah, and wrong. The Ghana, I and one nice as you will be down with your Mudio rough. Ram Pancher, why? Just like someone say, I'm son, and Tafraco, after you come with the Jana the Joa. Mean, any now watching. Any now, then I'm Pancher, Papa. And it's all friend and study Jimmy for the Anya States, Canada, and there's Jimmy for the Amo from Noma did you mound. Aye, and yet the Niasi, right? What say? Baba, Baba, we see it to what it would see to Papa, never been Tiaka. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Asem Musubina kaya minyami beye fi musuyimo. Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Wabo wasana bebium. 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 Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Buena jawase buena. Buena. Asem Beba Dabi yo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi yo. Waine ya chawo. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Within the Ewa, when Yamu Yanko Potter so bad, you when you're ready. What would you trade upon your Mankoma? And then Yanko Kwame Asasura, or Gumi Yami and no Brian Sucom. When Yami Yami and Yawani Yami, I'm on some Maria Yami. Who told Suna Boria? Watch us in Yami when my pen. Yeah, I don't know if I'm away. That's it. Yeah, Papa don't know if I'm away. And then Yanko Pony when my pen. Yeah, I don't know if I'm away. That's it. And then Yanko Yadia Radia. Watch us in Yami when my pen. I don't know what's I ye. Krobea nana yo, Asante,
Asem Beba Dabi, Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi, Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi. Me say a yadisya, a sayanitre. A free to ada, Cosifiada, Donko, a Cosini Nomi and Sasso, and then many of the Frenchia, and one a Yukumedi for Fra, Abba, now back to him, I will take 102.9 of so. And the Mishia, Nadia, Yatija, Minakabu, and the Asem Beba Dabi, Yawaka. Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Udimafo, nyami. Okamafo, nyami. Rabedi masenina mami. Mameni. Masenina mami, mameni wakamafu nyami, dimafu nyami, remedi masenina mami, mameni. Kropon brabedi asem nyina maye Eurade bekanya asem nyina maye Brana beboa ye ma epoasrochi a ebobo be maninyedi bekanya ho beboa ye edru die deni a eya wona ye ton safrewo sese ba bi adro na di o edepa Sawa ma meboya nia edepa nanso ye wagidie sasa wo bemudia bibia be yedi se wo bemudia bibia be yedi enti yesi enawie brana be dia semaye ewie brana be kamaye ewie bramu bi se beye be yedi enawie yadofo ne adehia mutie ye mo bibiara ha ye ma wo bibiara nso akwaba de ba 102.9 FM so ahaye Oteka FM so ahani Asante nyina hohoa afidi kasia no ewie ya senhia bio ena ye dwoada osome nso ine da toso dumienu ne na ewie ya hia bio se ye de Asem Beba Dabi dwumadi no besom baby biara wo tie ye baby biara wo hwe ye na wie ye chiachia wo na ye ma wa hanso de ba fidi kasie yi so ename mpai boma wunie se Awurade Nyankopɔn mra medima ye eto de bi anipa ye prayer ho se ye ne bedi asem nanso ye did what yasefo ni mu a enkosi hwe nanso se ye jai ni nyina de shadensa bibia be ye di Awuraba bia okodru etweno bi so bridge no na ye dead trap otumi wo se ba bia bridge awie wo ne seniate no wan hwe ye na se wojamu sa na so ka so ko a ebetumi abu no Awura na semu a wo bie na no ka ye ne se Awurade eye wo na wo bo me ba asase so ba bia me be fei ede ahanso nko na metumi afa na mesre wo se fa won se firi soro bra na minsom se be ya ebetwa bridge ya somdwiem Awurade gina ho ano te se Awurade Nyankopɔn kasa ne ho eno se Awura men kasa memfa men samra na som nemom pagya wonsa na minsom unim die ntia sa wo so mensa di mu a edru ba bi a eden a edru ba bi a woje wo ho a enye a ahwe ya wo beje mensa ni mo
me kura wonsani muma wa se eye din se de kura me nye wonsam I will never let you go and am empire body say Awurade Nyankopɔn so wonsam onso wonsam when ye den so na baby a den no onfa wuntwa edru de den ya baby a wapa ba no baby a woje wo ho anye no baby a ka wo nkona nkoako ho afiri wiase so no onfa wuntwa eto de bi asem a eya no eya asre asem no oh ede na reho ede na eya sa ewiase abraba ye boy nu obi anyere de ho pa se woni wo ko enipa ne kan kwase asemu eni de kire wo na wo sre no ana umfi no ebeka se de nipa we wabodamu ana enipa ya wo wani abre a wudi na temi enipa no na esre we adai na wugu so kasa enti sedru baby a ede eni da swasa baby aduro ni de wiase apaw me de sase me ya ni se bi nkome ho na mi mfiri atiasefo asase so eya asre asem no ato no sra asem no sre wate sre asem no eye kana sre sa kan wate sre no eye yade na sre sa yade no wate o se me yade na tena me so acha dodo baby aduro de de abusuafo kra ye bi o ba bre mami nkome ho sre sa hawo no sre no he de wono ya wa wo fa wani krotia wisi hu no oye wo nanso so hu sa ade na wode ahetew no wo hu sa yade a eden pa baby a me ni sari pa wo yawura yi ontumi ni hu bio ne wura be ho sa wono a beku ne ho nanso se o sre sa hawo no a ohu obeka se na kwa we kura wo ye di edipa adenti na wo hete no de eden no na fe kura no wo sre wo so wo hu sa ne atia no awie Nyankopɔn ma osa kukodro no sebe ya wo hawo edaw so no be sre no awie ya chiachia ya ho bio aha ya 102.9 FM Otaka FM sudie yumedi aye die ukoye Facebook ne so aye ya live uko YouTube ne so aye ya live hwehwe Otak 102.9 FM say your Facebook ne so ana YouTube ne so you stream show no live we did the Krobea Nana Yaw Asante oji amanie apasama kanana nie awie ye hia bio aba de chia me awie ba ha ya eja okamafo ene Awurade Nyankopɔn odimafo ene Awurade Nyankopɔn omidi asem ima ebra emu aye den no eyo no na se to nsafre no a onimade aya na areho hwe nipa no the whole of last week na ni das wo nyina sign ohun ne ho se ba bi ade na duro ne de enye wo hwe weekend Saturday Sunday ya areho pa no de akwa odi aba be wura Monday yimu still areho ni wom ena wie na semo a wo kan se abrabo ni mi ni yie the moment nipa be bie na no akasa asem wei odi aside na watch no enti sadwe no aba be hye ditrim eye sadwe no an ne be nante na de awie enti ma dwene panse wutrim fasha na watch na se be ye beboa okamafo ene Awurade Nyankopɔn obo ye hye bo akra ya eja akra asemo edadwa yi wodi atukwa ye nkura hwesemo aba wo mu na ayisu wo mpa akra hwe me ya na Krobea Asante kotokosi Nyankopɔn hwe se wo so nu mu na se wo anura na wo mu na wo gye wo ho baby a wo kɔ no me kɔ so am run about na ma so Nyankopɔn nsa se Nyankopɔn me ne wo kɔ Nyankopɔn wo no wonya wo kwa mu da ebi a wo ankasa na abegye wo ho se de na wo kasa awura no Nyankopɔn se ma me mom mi nso wo nsa na nya wo na abeso me nsa no se wo anura na Nyankopɔn wo mom na wo gye Nyankopɔn mu enti fa hwe wo adwen mu se na watwe na etwa mu na eniema ankoyie no se wo gi Nyankopɔn di so oba beboa wa frɛ ne se de ye frɛ no ya hun se wada so kutawo mu okay ni ekoso bia no wada so kutawo mu wade ubedu enti na no ni etwa mu na wo nsa anka no se ni etie bia fa hye wadwen mu se ana watwe etwa mu na anye yi a na watwe we die se ni etie bia no ebeye yi okay na watwe we anye yi afa hye otiri mu se na watwe edi animu yi die se ni etie bia ebeye yi okay emo bi wo ya anim tete wade ani fitim no
wɔn de wɔn didie ne sɛ nyankopɔn no wɔn bo afɔ di bere bi wɔn ni agye enti wɔn gu agyanan ne mu wɔn de bere bi a wɔn sa sɛbe yɛ adwunso gu wɔn so yɛ gya yɛ nan gu wɔn so yɛ fie nsuo gu mu emu sɛbe mu dwonso nyinaa no wɔn de wɔn se nyankopɔn ne kamafo enti wɔn de n'ani agye bere bi a no wɔ sa enti wɔte ase ne sɛ nnɛ saa bere wutie yɛn a kase nyankopɔn ne kamafo nyankopɔn ne timafo na fa sɛ ni gye ne hyɛ mu na fa twa na wotwi ne hwɛ de nyankopɔn no abɛyɛ mera se ɛno yɛ ɔba ade akyia me enso ɛno no ɛna wia yi sɛ wokɔ yɛn Facebook ne so a yɛwɔ adɔfoɔ atiefoɔ ne adehye a wɔnom adi kan ɛwɔ ha yɛwɔ nana Ntwisaminas ɛwɔ yɛn live chat ne mu ɛwɔ Facebook ne so ɛna ɔsɛ nana yɛ Krobea Asante ɛna wia yi sɛ woba Nas Gentle Kata yɛwɔ Breman Park no akyi a abadwafoɔ no nyinaa yɛtwa ho ahyia na wia yi yɛda ase paa Krobea enkuranhyɛ a wode ama yɛn no nana Krobea ɛyɛ yɛni so Honorable Baroski ɛyɛ assemblyman ɛwɔ Asisiriwa ɛna ɔkyerɛ sɛ Krobea Asante indeed ɔkamafoɔ ne Awurade Nyankopɔn ne ampa Krobea Asante I own this music a lot ensemu a ekasa fa nwom ni mu ene nsemu a won so wode ka no nana indeed onu abedwafo Nyankopɔn nhyira mo paa wate da ne da mo nsem pa mo de ba besom yɛn no nana ɛyɛ yɛni so yɛwɔ Fatima Ena ɛna ɔse Krobea God will never ashame us, he will never put us to shame. That's it. Sa pepepe ɔde yɛbɛtwa baabi a sɛfata so ɔde yɛduru no nana ɔde yɛn ebeduru yɛwɔ nsia Opoku Matthias enso wɔ yɛn live chat no so Facebook ɛna ɔse Krobea Asante awie ma yɛnkyia wo no apamfo no abadwafoɔ ɛyɛ na wɔtwe foforɔ ɛyɛ brand new Asem Beba Dabi week Akra we love you more na more fire yɛwɔ gyidie sɛ daa ne daa wɔ nsampa ɛne wɔ nepa a wɔde som yɛ wɔ afidie yi soɔ no saa pɛpɛɛpɛ ne bɛkɔ woba Best Brain Publications a ɛwɔ pankorɔ no awie yi apamfo no nyinaa atwa ho ahyia yɛabɔ adan mu abiebiem na yɛrehwɛ wo yɛwɔ Benadatanga ɛwɔ Bosomtwe Kontana Sempɔtɛmɔ ɛna ɔse Akra it is another beautiful Monday awie yi yɛnkyeakyea mo Asem Beba Dabi dwumadie no ɛyɛ fantastic program Nyankopɔn nhyira mo ɛne daa ne daa mo nepa ɛne mo nsɛmpa a mo de ba bɛsom nana yɛ Krobea Asante you are the best in fact more fire Margarito GH nso nie ɛno ato sankra wei ɛde ama yɛn Rita Frimpoma ɛna awie wɔn nso tie yɛn firi Nyako fashion de kyɛm so ɛna ɔse Krobea Asante ɛna awie yɛn nso yɛ ka wo ho na Nyankopɔn nso nhyira wo Asante mampɔn ɛna Krobea sabere yɛn nso yɛ abɔ adem yɛfrɛ me Franklin Pips abadwafoɔ no yɛn nyinaa yɛwɔ ha na yɛrehwɛ wo nana oyɛ live ɛwɔ me new workplace atonso yɛ bɛn Salisbury Hotel Akra na me no abadwafoɔ nyinaa me Balak ɛne Adiwale ɛne Abuadwan yɛn nyinaa yɛwɔ compassionate printing houses yɛ asabere yɛn nso yɛabɔ adem na yɛn nso yɛhwɛ wo Nyankopɔn nso nhyira wo Sanchez nie nia me ba Sanchez Nyankopɔn nso nhyira paa yɛafrempɔn nso nie ɛna ɔse Krobea Asante yɛda wase awie yi ɛne wo motivation message a wɔde ama yɛn YF Asanwase total ɛna wato sankra wei di aba yɛwɔ Azeman Ventures wɔ Kronom ɛna ɔse Akra daa ne daa yɛda wase o udwumadie no wode hyɛ yɛn nkuran wode boa yɛn ɛwɔ yanam otue nyinaa mu Krobea ɛna awie mehwɛ wo live ɛwɔ Canada Montreal na Akra I really like your program in fact onsɛm a woka nyinaa no ɛyɛ full of wisdom ɛne encouragement over Facebook ne so a nana Krobea me nso me wɔ ha bi opia mensa abrampa ɛna ɔse Krobea Asante awie yi ma me ma wɔ ha ɛna awie yi akɔ karefoɔ nyinaa sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔnom nso kyeakyea wo wɔgye wo so daa ne daa wo ne pa a wode ba no Krobea wɔde gye nana boate nso nie ɛna ɔso wɔ Better Beats and Creation Center Oshim Hotel Junction ɛna ɔkyerɛ sɛ Akra montɔnkɔ so daa ne daa mo ne pa hodoɔ a yɛ a mode ba no ɛyɛ yɛ nisɔ ɛyɛ yɛ ahohoahoa okay Awurade Nyankopɔn eni yasɛm ɛma yɛn na ɔmoa yɛn na ɔbaade akyia me yi Akra ɛna awie yɛwɔ nsɛm ka saa nsɛm a yɛwɔ ka no yɛbɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛ ho nso adeɛ very good ɛnka ne tete no sɛ ɛkɔ kɔba sɛ krɔmfoɔ ɛbɛ kuromu a yɛse yɛkɔ akɔgya ne kwan ɔnte sɛ yɛku no daabi
empanini ne mema bekwa aba ombeka akaka abeka kire ose yakogya ne kwan yenyinyiri ya na yehunu sese akwanya no enye se bia ye de wuduru krotia ni aka kire ose kɔ eto de bia ye wo enkro amena donko se wako wiade ne nko ade a ye kɔ countum kɔ sha amena nim kɔ rest wo ho ebi nso wo ho a ya pai wo kromfo no ekuro ni nim se ye kan kɔ ha eyensuom eya afrom entini atwa ho ahia ni ye boprim obeka se wo dwane afa ho no akɔ ka afro ni mu akwada ketua bi akɔ wiade ema wo no de sebe emfia ena ono mo peye na sebe akwada no ni trum enye ne dia na mo de pepaye wono mo de mfia na wuram te se de sebe be me fa wo ba okosoro ba fom na wo boso pa no we de emfia no se de mo di wuram ena pa samum okay honorable Emmanuel Sarkodie honorable awiai unia Krobea memoahabade memoaha edeba Otek 102.9 FM so me yo so openikese Krobea nana Yaw Asante honorable na mpom te say okay ya da awurade nyankropon ase da won so ase asem we die nanka ya ti bia che say ye che kromfo a eye mob attack obehwe na go hey pra bash na bia yakuno na we die ankoba saa de ya tie ne se ya che kromfo ma ye de mfia e na sebe ye de wura ne totokro nim akosi le yem ene ye de kam ya chini pensia wo sasem we ho wadaroma edi pa pote ne ba ye ntia ya akwada yi sade we honorable Krobea beda sepa na matia woma uche kesem na ewie okay na ye tere se no kwasem abrantie no bibi nti ni die betumi dia tudwa Enoch na wadi emfie no edunsia na aye fiada etwam ya na abobe nondu de kobo ni du ba ko anado na no mu chemu se abrantie no omo suspect ne se oba be bu eye store ani na ka we wiade eti ade kro we wiade so far de hu se o ko wieska so ko wiade ndi hu no mo chi no na ne omo amfa nche ne kra ana omo che ne nsami no eko na chi ete ne nan sabi na o se trousers ndi omo twe trousers no ko fom ene tetene sabi etua kakaduro na omo da so tua de ya mintimi hu ene omo bai sabi ne to no hodum kakra ana empia ye demre bia pa yo de hwe kwada bi ana omo de wura sabi ni furu ho ana omo de ko no omo de aba na kwada etiamaje mu be kumio menso mu se tata omo mfie no ana obi so eye de o hwe video no mo bi etie ni ti so den na eza kwala no ye no ho twe nyeye omo ye sa hu se kwada no waye mele no ana omo peja no asante atima aboa no no ba baby ayefe wo se kutia po sie ye sie dada ne ye ka kutia po asante atima aboa omo na di ade e wa ha ndi na omo asie ye no ebe krum pa na mum se de kru na nyi akoto asie ni nti zabi omo ye sie na fi ho na mum no omo age ho no se de bia obi atibe nko enko ye bibia enti ho no da ho ye no mpija akoda no kopo ho ne atetere no ne ade omo ame se ne ade achen onu akoda ene o ya announcement ni ade nyina nti no obi se ene obi a obi eda ho sa se de wo cheche mu no ampa ni ampa omo ko hwe ya na akoda no wa ye mre kra ene omo ni police for omo de omo ko agogo private hospital doctor so hwe ye no akoda na de wo pira pa edisa be de se ade ni bia ko wuram anasa ade ni bia kam abani bia kam zenka mu no akoda ni se de yam na kuma ene honsem debre doctor so ebom pem so o ene yabba mu ni ade mpanifo abba mu anya assurance ene ene ono so ne be ko theater na akwa se obetimi aboa ama saa no ma no ne ho atoro na
don't know police force or video no and o matimi akɔkye nipa nsia na nipa nsia no omudini Kofi Asadu ya wadi 29 years Francis Obiamoako ya ne NPA no ya 79 ono na store na kasa ya dia ana Obe Mensa ono 30 years Otebo 53 Buache Dankwa awo 65 na pe Kwesi Mafo ya ono 24 years omo ana police force me akwachi wo police force wo no mo se sa media ni ko mu ko bu police station ona no de ene omo so peja omo na na peya ene ne omo de omo ko agogo magistrate court then his lordship gamu aya kwadubofo openia ye friend say chief supo Ousu Bempa ono na the district police commander to pedifo na no ka so ye tell say afi na omonya report no ntino and the or the video no so etre o send the ma ayi his lordship and no so hwe kakra no so and the beya omomfo mu kosie 2 weeks 27th of this month no stand for mamra na assembly board omo a na pe omo be hu say omo di for so omo ni for there 2 weeks time and omo baba na pe omo be cheche ti Krobea oba me ho a ensebo ati Asante atoma gugu no ebi mo se ba afoforo no ebi mo se da bi kodibu a ho ba bi because omo ni kodibu a ho ba bi ebi mo katwi ni ade de be se ho a enye kodibu anye ba bi a enye kodobo anya Afghanistan nemum ye Ghana ya Asante mamu ha Asante atima tifi omo mensini ya ye friend Asante atem no fe ya gugu no ana sanse mi eti wa me no ka se dia akoya ho sempa. Okay. Honorable Mianshade akwada ketwa edia ye betumi aboye Enoch no 16 years ne suban pa tesen wa agogo ho akwada de ore ai omo a abusuafo no a omo kofo aka no a ene oni omo di komo a do omo ezo we wadwe se wo be capture o mana sempo be record omo de omo nye na mum no o di komo ho akwada we esa de omo kan se ono ya akwada bone wa hakura omode ne san kwatan kofu bi ni ade sa na omo keka se oya kwada bone pa be mum se de se obia ni wa ode ne sabe kum be se na kurase oneja kurase kwa enti no o ma me de o so onye ntum se akwada no ya kwada bone na ndi onimu sa pa za akwada no ya kromfo de o so ono onye ntum za akwada no ya kromfo ndi omo kasa bia no ene de ono so ne omo nya adwene enti ne no akoye cheze afanu no enkomodie ma me no ono awo de ba no cheze na ba de onye kromfo se de omo kano but we mo so chese omo so de ene ago ha de ono akwada no wadi mi di pa ya ene krono de ene na odi aye na yiti ase krono no nsusu aso de wanya no ntika be ya aka omo ayate omo nda kwa ke nya wo Asem Beba obusebusa mu no utie yese opanyi Francis Oben Amoako 79 ye ne store ene osusu senka akwada ni kom no ye koche ni se ohyem ana ye hunu no store ne ho se oye den enti ne yesusu se ne oye kromfo ayi ne die em se omo free ayi remand ne ba ya na magistrate no se ana se kodibofo no bisa no ana me so be ya no according to ma me no ne akwada no me ne di nkomo ne wo mo se ne kasa ya na se den sisi so de na zo ka se wanti wanko wiya de omo anche ne se okura sika ana se sei ne mo omba ya no no ejina ho ojina so no ho ya ono ekura iron rod bi ya enokura wo se tietie bi ya iron rod no wonti mi fa ko bu edan nani sa na kwada no bomu ka kire me de ha de bomu no sabre de record die chese na kwada no wawie teku ana se wawie sempo ana se na wabu edan nani de bomu no omo tuzu se wabegyina ho na de na se krono no ana oba bebonti no omache no Opanyi Francis Oben no adai amanfo ta awia no wa agogo ana na ya se me no se de enye wade ho ya opa de so o hia o mawia ne pe because ya opa na pani pa we de ka de na no de na pa ana wade no enya ya ka e wo se ka kwache no ke bia ukra mfia kra ka fashi na ti ene safa no ko police for ana tempo awofo ene okona eka bia se o si nza wa fa bi bia se no matia me no no se de ya de bia na konfo no ewia ne pente me ni abere pa ya o koye se enyamra sebno enipa
yache wonu nipa nsien onum nyina ya abusua ana otikrum onum nyina na ya abusua omun ya abusua sa na say asem ati na bi maba ho a omun di video no emu na cheche wo mo obi okura no a menim say ebi ebetimi abase menye ayidie kwadubofo de na emu ebi mi ka o matam ya ebi ano mo ho asai gofo ni ebi a no mo ehwe de na ekoso ebi mu se omo twam na ebi mu so eka wo mo a no mo di sa adwuma no ho nti no yehwe omo ko remand ba na se bia enjiremu na ba de a no matimi aba betire but ebi a lawyer for no so de nim mo mara se o ko so bi edi bone na o gina ho na o hwe bia I don't know who are you bonnet and as on your bonnet. I was now back no one make no. They have never said one woman bonnet with the man. I don't call from the okay. Now, but I bay near Jim Pop Bay and a car one more. One more than fear and you run the room to crowd yes, sir, movie, you know. One man yarn is one called name or much not than a quarters ye. I don't know, ask them no. Because omo ya no seka bibie na seka omo sane no omo sane ayi abi omo de abọ ne nan na nsa no nemum omo anya sa na ne omo amtiri mu pọ no se ne e no onu ko wu a ye de wakotu ayi abutie de a eze wu a eze wakoda zamanfo mu a ne santi no se omo san fa ne mafie mizim ge ba omo tiri se ni pa no be wu se yo sanse what the abai will be said be the true media and the Ukuna. The normal general almost obewu a master thing. And no, I asked them because the Abu be as I was a Kajar Norco. The moon was not in towards the area, then they acquire them. Okay, and to Nima many 1 year quest ye ho a cocofan acquire Sabiano. One much as one cotton no na or the hosse na ya chichrin is saying. Na wa yemre to what extent chire honimu kakra obo chese obo koto no ma me na kasa akobi because I was onu kohui ye no na was obebo police for amane no police for ekofa no obo ko ye no wa yemre pa na ne kasa ho aye de dia ma no eti no be hokura na be confusion esi kakra police for no for say omo emfa police station maybe omo chocho omo no di samo ansa na omo de omo akọ ebia baby say hospital and then my mom hospital as you say if I say there police stations them be the room and the ye na police for omudi omachia no ne omode ko hospital free eti na everything I don't know. Okay honorable Wadaroma menko gina so na arofoni adehia mutie asem wei asi ewo Asante Achem Agogo na asem ni mu nyina kyerɛ sɛ akwada ketewa 16 years ɛna yɛse yɛsusu sɛ wakɔwia deɛ na adeɛ no a wakɔ akɔwia no ɛyɛ Papa Francis Obiamo ako ne store emu ɛne yɛse akwada ne ewura ɛna wɔn mo kɔkyee no ɔmo kyee no na ɔmo kyekyere ne nsa egu n'akyi ɛna ɔno mo ɛkyekyere ne nan ahoma sabe sɛnea yɛde bɛntoa ɛsa no wedi anya bɛntoa ne yɛde saa no na mmom ɛmfia ɛna yɛde wura sabe o akwada ne trum ɛna yɛde ɛkanum na yɛkanum kɔ yɛn Facebook ne so kɔ yɛn YouTube ne so na hwehwɛ Otek 102.9 FM hwehwɛ Otek 102.9 FM bra Emmanuel sa akodi agina so yi moma yenhwe video no na yentie ensemo a na amanfo ne akwada no eka ewo video nim ye ba ho nsem ye de bebu so onabo adom roli video no na da so no muntie mu nsem kakra muntie mu nsem aha no eye bia na omachia akwada no na se wo hwe video na ya bie store aha na wate se obi ka se da ho ne ye betua wo da ho ye ka se ye di agro ya aha Otek 102.9 FM wakane to atwom
Stop on way. Why do you say that to me? Why you great to me? When you be my exactly. You told me I bet you I see and your job. Well, Papa, look in slow. Papa in your mobile. Inti akura ne da ho sha tade kokko o sha trouser mo am YouTube ni Facebook ne so mo hwe koso na hwe afi wo makana to ho ena emfia no akura ne su no o de emfia na wura ni trum. Hey! Hey! Satam ni na no bi ehuri agina ni so. Hey! Mensro o dia kan large intestine no. Boni ko fie ko wu. Ninsunu mutte. Okay, enti wey eye sene ade no ekọ ye video no na daso na mo hwe no won mo kan ne to ho ena ono mo de aba ni wura sebe ni trum ena ono mo kan wom enti honorable se wo hwe video no a papa panyina kokora 79 years ono na na kan wom no ono na store ne ye de ano ono kwazo so bia mo ono no na Krobea mo se me de ana o ye sense ta no large intestines ni ho ni la sa large intestines wo ho and small intestines wo ho na mayanhwa de bi o wo hwe ade no ahyase a voice ni mu no akwada ne yese menya bio me ka bibia me dwal her menya bio na chesa akwada ne nso waye bibi enti na o kase onye bio no wo ko ho tietie mu no te de ne fa maye bibi ana menya bibi ne ho menya bio akwada me bi sa no se won fa ahia be na o ka se unye bio ana wo se wo ka mo moja no wo ka amo moja because no mo chese wo ya kwa bone wudi bone wo ya kwa bone e di no wo ka mo moja no se onye bio because o ka do onye hwe a aga na punishment be so di akwala na dey say oro na dwe no o se no de o la o makakra na se ka moja no so no engineer answer no papa no ton de wo ni store nim asebo oboti kan no enka me no to kerosene no first no to kerosene any agogo hapa o mo masan ha tan de o to kerosene no but se no ko tank no ko da zuto se de no ye no mani musa no mani se kan no obo otonsuo nso ka ho aha ensuo ka ho ne biscuit kaka but no so kra but ayi ne se kan ano bono na odi aye na djuma pa ne o pese kan e bia kutuku o pedi bia do a Krobea ze binu ze
Oh, why not? Why not? Okono Samba, Unya Branta, and Kutukuru, and which me a the bonus of Pompa. Okay, and Tibra, ya kwato akwadei wesi ya hono na emfiano da so hye neto ho. That be emfiano de somebody ewure mu ano mai. And the ankam somebody chemu ano ma pio, somebody chemu ano pio, sabi very as that say obi ni obi akoda no. That is a bio krama de pe no ono obi koda etimi kabu na no kora ne duru bia na yie fi. Nti za an so mo wie no mo yi fi mu a. As o mo ye no kofi ku no. And this is what I saw die Sabia, Akodano. Oh, that is that radio. Menoka said, or court theatre or my Zagopo Bebuana, Wakabas with him, there will be answer. Yes, a doctor for nature say, I can't name son no, Anna a Kokana coma a year and a day. Doctor Thompson, Oba Asante Mago, my haircut, operation pa there, and you didn't pa. Honestly, I don't know. They are quite say, and when you I said, in a tono hormone, there been a cocoa bone hormone, dear. Problem be any horse. I want to think the moment inside the day. The Oman just come, Uncle, yes, I know, said we know, Oman to me and confirm it to us. To be SCA, or that Paramaka and so on and so on. Oman to me and find you until say, Oman said you number. That face can maybe be a bit because one son of me was there. Damage be abana se mad. Asemi ba ya manfo a wagogo adwa say ye nyai ni pensia ya che wono no ana wani age say ya che won free say your ye no anya ade ana. Oh lo mo dwa na ebusuafo no because obi ebusua de so che no de be obi dwa le mo no na manfo no epehu say sibeti ene say omo kogu koto na no den. Ndi am say omo ba koto omo case na first thing. First case omudi kai within 2 minutes now omowie na omodu omoko so omo check la ene na we afa na fe omobo chenko m ye papa panimu say onana ala na ye pani boni sa papa ekura no mpede ho asemu on aye se san komo no na amanfo edie. Okay o ho idie honorable ma yenyao tokoso a na Nyankopon ya adoma de besie bia ya san fra obio. For Honorable Emmanuel Sarkodie, Asem Beba Asante Achmagogo, Akwada Ketwa, na Yaswa Yakromfo, na Yacheno, dear Yadena Fem Wobi, and na Mwahibi. So far, any pension Francis Obiamuako, 79 years, on a yen store. Kofia Sadu, 29 years. No, Huria Jinaneso. Obi Mensa 30 years, Osebonsu 53 years, Wache Dankwa 65, and Akwesimafo 24. Yache won the one more could namrenim. Amemranwa she say, Yemfa won Munkusia Bankukum. Now watch me, you know, Yensanfa won Momra. Obadi Chame. Agrame dase. A video nama Agrame my emre, my bottle. Because Abanu wa. So no. Ewa nti we nya no he ya na edi agro etimi awura koni yebo no sentina no otia mensunu mu okay awuram pa aya semo akra o se ye betuaw na da hoye na kofie kowu we ye kofie kowu ye tuawa mo kofie kowu papa bi na ye bi so obi ko tu ni menkani o ya no twa menkani dua ni bi no de kondomre no waso no on say no de no esoro no sa ase na ye kese ti opia so saa on say no so de ho ni smooth to ene no so emre opia so atimi duru ye na otwa aso wa ne tona no pepe level no watua kwan no evi na wo mo de ye we na we de wa kom dodo akra me fami nsemfu ano ahodo miensa akwada no esuban a wode te mantem ho ni etoso mienu eye abatan no mu bi wono mo so ekwan a mo fa so tete wo mo ma ene wo mo nso soso ene ni etoso emiensa enso eye se o ma obufu bebriba usa ho koye bone good we ene mensemfu amiensa afi fire akra ni edi nkan no
ma menhye aseɛ emfiri pani a saa bere yi ɔno susu sɛ akwadaa no bɛto ne sɛ ɔbɛto akwadaa ne sɛ akwadaa ne gyina ne sotɔ ano na osusu sɛ obebu ani enti wɔn kye no a wɔn yɛ ne sei no yɛ nyinaa ne ɛte kurom wonim sɛ akwadaa no ɔnyɛ deɛ nanso ɛbrɛ a wɔn kye no wɔn abufuo no boro so akwadaa matumi akyekyere ne nsa awie na ho ɔden wɔ hefa bio aban matumi de atwitwa ne to wɔn betumi abo no sɛ nea mo paa na mo de nakɔ akɔmɔ wɔ maame sɛ ɔba no ɛnɛ deɛ yɛakye no yɛkuta ne mu enti wɔnie monye no ana momoa no na mofa ne nkɔ priest shine na ɛhɔ no mo no so ɔmo so ni ɔma ma abufuo na broswa na ɔma kye akwadaa na to wɔn na wɔn di akwadaa ya prosei eni ko ba ni sei ya obi bɛka sɛ enti die bɛ paa na so mbu kye nipa akwadaa we kɔ wia ya enti mo yɛ ni sei we nya ntia wɔnya asotwe o wɔn nom so ɔma kuna wie o na nipa nwia de ne kɔto asie enti papa no ne wɔn na yɛ saa na ɔmo nyinaa adwene ne sɛ wawu awie enti ɔmo de ne kɔto asie pa ɛprɛko sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔ sɛ obi nkɔwu asie yɛ ɛmia nsa mfa ne mafie enti akwara we na kwala bɔne a wɔte nkɔni sɛ okɔwu tɔ fie kura na yakwadeda no we de ebehunu no wawu da asie yɛ bi anansa ne nan na enka ebam yesu we de yɛ mo amana wɔ ha ya ne yɛ nka ne ntum wɔn botaeɛ no so wɔn awie no wɔn kuno awie enti na wɔn kɔto asie no efiri sɛ nkanya saa enka ma bu no wɔ fie na nka asie yɛ de ne kɔto akɔyɛ dɛ na papa panimu emfie duoson nyankopɔn fie a ɔde ama we wadie no nyinaa awie nyankopɔn asa ama we extra time enkono kra ba enkono kra sa ka so a wogusu a wo sa bo nyame ahyira wo kama ɛyɛ dan na wodi wei ɛna ɛbɛgye wo din atwa to enka we ya ba se enka papa ni o munyai yɛse pani wo fie ɛyɛ pani we die wo fie a ɛnyɛ ko pani we die wo fie a one day beso so social munya wono na aba ne kuta no ono ana na ekadwum no wuramu o se papa tua no no so di wuram na esan se wo ye paniti na nani ni hunu kwan ne yie ene obi so ama na obi de torchlight to kwan na no yie no se fo wuram paniam pa di chinim na nipa di bonfo simsi ya se wono anko wi ade ene mo amudi bonfo se mum ye no na ayemo ne se wan hwe ya wonam obi asem ho ebenya ebeye bone akwaye musa sɛ akwadaa no saa your friends say iron rod na ne kuta ne piece no ade kwaye de o saa bre no ɛno ne asɛm no iron rod ade a edidi agro kuta akwadaa mfie dunsia ɔde de no ɔde pɛ anadwo bre no ɔde kwaye de ɔde kɔpɛ de bɛ wɔde kɔpɛ de ana electric weather ana anadwo no wakotwa ne yɛse wɔn ɔbɛsoso ana we kyerɛ akwadaa no suban a wɔde te mantem ho we kyerɛ suban a ma abra wakosa abrante no wɔde te mantem ho na wiase wote mantem ne yɛ wanyo wona kwano no twemu atabon saa mrani we ni saa ensamrani we nyina anya mrani papa wu we yɛ kan wo kɔ mantem bi akwada bi wɔ hɔ a wɔn de wo bia trepa hwi sɛ wɔn de wanyo enti obi ade yira ya yɛse kwen ayi antwam ha ɛne ɔno twemu atabon bibie kowu akowu ankra yɛsɛ kakra no ɛgye nipa na tukwan ɛna on bɛka sɛ ɛna de ayi akɔso ankama ba no woni ha ɛna wo yesie ne we de ho anie wo honko ade a obi a bɛka sɛ wɔno a ɛdie benti na nipa wo sɛ ɔtena wiase ɛyɛ saa suban wei ɛma bebe bɔne bi ebesi bia sɛ yɛ wo wo sɛ nyɛ wo yɛde ani buo enti wodwen sɛ krachi wo yɛ akwada papa saa ntetie a yɛkɔ so okuro mu nka ɛbɛba so ana sɛ nka saa ayi na kuta no komusi an komfa bɔne bi ama no visa yemu ani nanso omu nim ni suri ne ban a wɔde te mantem mo sa akwada wetie wɔyɛ akroma gye so wanfa ntoɔ wɔbɛho sɛbe wode wɔnan to no wanfa nto yie kro bɛfa de so de saa suban wetie na enti wɔn mo hwɛ na wɔn mu tie no a wɔn de saa suban ahyɛ omu sɛ wɔn bɛtena mantem mo sɛ yɛde yɛ akromfo ama yɛde yɛ ni asim so no sɛ yɛ bi ne yɛbɛyɛ mu ezuo bi kura saa da ne yɛbɛyɛ mu saa no na mo mfae na abatan no na mede wie okay abatan bi so wɔ hɔ a wɔn mu anim sɛ yɛba no wɔnyɛ nanso wɔn mu nka da na ensosoɔ na yɛ sign ti ebi na wɔn mu amo maame na wɔyɛ no ɔne saa wɔnyɛ krɔmfo enso wɔn ankasa wo nim sɛ wɔnyɛ krɔmfo nti matan ni bi ɛna nso so wɔn ma so ɛma ne kɔ so akɔyɛ deɛ akɔ wiewie wei efisɛ akwalaa no yɛ adeɛ ɛnyɛ na sɛ wotea no
abonde sofo ba na wo ka chense ampa de wo ye no wonye etimomo no ana mo ntwena so a ampani ampa obeye no obejai hwe enka ne tete na ndesa wo enka ne tete wo kra no se obi nyamfie be se enan enum akora no wanda so dwonso a ne kata wo dwonso no empanifo o maame timi de kekere ne ntoma odi bua no wada so la no pa no ne de akekere ne hu nyina ne aka na si abonten na ye boni tutuo ne ye tunsuo gu ne so sebe ya obejai Johnson no enti wodwen se sa akwada no a o maame ye ne sa no wota nana eya ntete ya o ye bibi amana ye nani wuo ne wajaye wesu de ntete sa ye chi akwada no e de ne sie ye gina ho akoma ma no se onte sa onye sa onte sa wande onye bida enso na woye na obata ne tiriye se omko hunu ye so oda ho so onwuye na obi a kekere ne nsa ene ne nan agu nachi ne ye de sa de we ahye ne to ne ontimi ntiamu enkobeda wo sanka acha yi na nkwawu enti abata ne bi so eka ho enti ye ne aye masha ase edi suban bi se no ye nkansi wo manim na ye mma ye hunu se ye ne ne nya adwen de wo ye no enye na wonya nya sa de a se de hwirehwire ya to sa maame we no sa na ye nso beto ye okay share video no na tie voice ne bio mama me mo voice me pese nipa bi di sua de o oba de me nipa bi mfa nsua de because ye wo enanum bia one omo de sebe won something ejeje wo magro me so ye oba tan na wote saa me dwa we obi a me dwa kra wo wiase muntie ye wo bi wo hodomo a ne kunu wugya no me say me dabia me de me de ye critical example e de kyeretiefo me papa wu ya kwam jabin wu na mgo mfie miensa 3 years abraham nta ene bo aboso emema mienu na otete mema mienu eboso me nu odi machi menene boso otete mema mienu a eboso na baabi a yeyete no se wusi kapiase pramre nkwanta na wo nante akọ ekuroni mu a watra na kabafo asore wakotra dipafo asore ye fie ena na bepi akra na sa school kwan so se wa ye bone na abrami nta be ho obegro ne mpaboa oba besio agufom no odi kuso na se otumi tra bridge eyasu roro otumi tra roro na wo kodi pafo asore efie wa no aka kire o se ko watwa roro enti ko na nwumre nsia bio obeba yani akoko da ya mprenda bre sabre no kire me na na amapokua ama bawia yakopon fa ne kra nsie ono na wo kwa akodwa atoa no no akopa ne chew na mesrew we die manye ne ye kohumi maame na pa ne chew ada obeka abraham nta ntiase no che sabre waye ward etam wu fufuo no de akosi buchia ho maame wa animu no no abema lai hey yaw fetiro ka ho kona kodi sebe ya ubenya kwan akoda abrewa no enti ne yesi abrewa ntete akoda no se wati ase but ye wo enanum bi e wo kumase yakra de bon ye wo kumase maame ye wo kumase maame onim sa ne ba no sebe otwetuo otwese kan ene didi nkwase asem obedina na chisesi a enso no abo aboso ogina na chi enti wo ye sa de we de ma akoda no ogiri sa akoda no obegya de oye no adom roll video ni bio ko why want to be ahwe no ko hwebi eno no muntie voice ni bi muntie bi ye be tria no o ma ye ntria no kakra pau na mote no mo boneton no pau tumoja o no ma pono o ma di pono moja ase yi ano mo de man se ye ani ye be tria ko fie ko duro ni makonim amfia na ye di tria shano ponenfia nyina ho no mo ma ya akronfo no munim pa munhwa bi munyimfa nkyere mo ma no obi we kura de nti ye obi wo ha o mu di gira ntwi ni nyina no butwa ne tokura o ya de bawa pampam bawu ni aka tro se ko ne nwunu good trim sha ni tiye na we mu no ma anya de next time no ma munye se bio akra na ujin so dise we se bia gidie bi nso wo police ni mu a ko mo chi se nkom de beko hwe ba bia mob attack mob actions ni ade ekoso no as a result of ya didi kwei ye be ja no that's the reason why 16 years that's the reason why Ghana mra ni ja no
Yadi ni kwe yebe jano. Yani ya onya 18 years. Ndi na oche ne kono 18 years kura was me was 50. Enfia no enie ewa o akra enfia na ewa o. Olumai na ebe tua no. Muntia bi olumai akoto. Tia sa be no di shem. Wa sha ase. Mum ye tie sounds ni bi. Sa be nyina na torch da ne to no. Zakwa de grade na dwen na na tia no. Ona ye commentator no. Ona ma commentary. Na na tia no. Ti ne konwachi. Obi bo. Wow. Na tia no. Next time. Okay, enti we senior nensam no tia no na me pese me sam ma otie bio. Enti enanom yentu ye hofo na ye ba ya ade a enya. Moma yen sekere no enka. Dan se ye besoso enioma bi so enfofon so na akodane yen kwaye. Ena wiai me wo owura bi ewo manim ha ya awiai ode nasemo a ekire ne so ena ode enam ena awiai na ukwaye live chat ne so Facebook ne so a free my wo page number 2 achi ase ena o se enen kwada banyai kro no bo nana me ma me adwa mo a wo page number 2 edwam achi ase sabre won mo abadem ya won mo hwew takwa makro Western Life Key Fake Club secretary and one also kasa no che sa Krobea in fact ma na 16-year-old boy Yasimi na na rehu na mfinhia dunsia kura de e na beba ni akasa won so we kromfo akura ensem hawo eni se yatua no ebe na dasamwa ene o se akura we a very lesson e de mam mabuna aba no omo de om de ato om se kro no anu ombebo nyame moa won boatie case ene o se ye awurade boayanio na baby ekeka kone de ede Fatima ena was na this is the reason why they didn't take him to police station, because they don't trust them, because now we are living in do before complain country. Amagana no Allah onhuya mobo na wenhuya mobo ensam no ebeha Antonio upon waka say we dey your two troubles one God we nyame huya mobo pa ekina faru en was say akura ensam hapa na Krobea wiema wa ha asuofia market kwampoku ena menso make say next time akura no obeye steady doc nana kwaku Morrison ena o chesa akura ya Krobea Asante you are live in Kumasi Oforikrum ya bejene dwom ho Mad Lion Oforikrum fo akura ya wa hapa yenso ye hwew akura meneme maame Kronoma Francho four brothers en yenso ye hwew free Yankopon Shira Mwate Asemo Boys of Today Franco Junior ena ononso can say owura awiai akwaba odin de say medin di Kwadwo Amada ade ufra Amada unim se kuro bi o ha e frɛ na Amada wa ko oda mo firi ho aha se ne ntimi afrɛ Kwadwo Amada no Kwadwo Amada oya adwuma ba Kwadwo pacho me driver ni dropper mani sanwo Kwadwo wadi mfie sai pacho mo 49 meme wo aduonum en9 54 timi busa wo mfie a mema ne ha why wabo de akere me ntie se me so me bo me de akere Amada asem ben na to wunti menne wabe yanim ha pacho asem ato me ne se Savia ja me dipa ga kana ja me yese me bo fast phone bi ena minister bo mama ne yese kone ga ma bia ba no to ase owo Australia ento ye na me say na muni ne say ena so o ma me no papa nyina wo to ase wa do bia kopen ena so okay se muni ne dia no papa no ma me fe to ase dia oni mo ne makonta ene no mo ne nkasa ena mo ne nkasa ento mo ne nkasa na minister ka tell me say sisi beti ba body pass na mse beti ba body pa mienu
etimi ye na me ne akwa no kosia ye no e na akwa ne ye sra net dia sisika no a me kan be ye de bitima so nipa miensa nipa miensa ebe so wo mo sesei 40,000 ebe so wo mo sesei ebe so wo for kontuo do o de wo fa asenom ya tobo wo fa asenom ya e no adwen won ho se o bebu abusia no ya okay and nam minister so man no contact me say woni mo bia obotima aboa me e fe na nakusi enti na nakusi no me so ko ho no wo ye so ma me no papa wo nam so okay sana na tie dia na sa konta mo botima galanti am ye diskana man dia e no so ha no ma me no papa nyina free enti invest kana man enti edi kan me command 20,000 and am the buy me sister and dia to so bi ye de 18 ko kan ho a ogusu ye process nti be me dia me sole am ko di me pant be 6 months dia me fe na on fa me call enti me the pressure me ma contact me sister so say no ade am o ye no me ntem ase ye e ma contact ye say na tie dia ba bia bo ne obi obepe no na wodna ma me na say na ma police e na ko bo na busu afa mane ma contact tete ko bo na busu afa mane o ma ntahwe na me so me ye dem so me ye say da ma contact me nua ba me ni o mu ni enti me ko boy ne ma me ho to ase e na me fa dropping to o ma me no papa ko to papa ho me ko ya me ko to papa ne ma me no ma me ka chem say me nko na o ma be na wotwe it go so good me to one man of free boy ne man buy it boy ne buy no e no say ai ada me person me nwie ma mo e na me say me de me hia be visa enim anase ada tell me visa ni anam sikani en na me hwehwe it one on ma me ka chem say me so no ko o ma be na wotwe o be frɛ me afi maame na me frɛ maame no number onfa me frɛ okunu so onfa ɛna me ka kyɛ minister sɛ kwan bi o me fa so a o me ba me saka me sika bia o ma fa me sanka enti me ho no ma after be me call ho no be na chi be 3 months me ho na minister frɛ me sɛ ya che boy no wo Central Police Station ewo kumasi ya sɛ wakoye bank fo bi a che no enti me tibi nje fast na me hia no enti minister no me waterfo me doma enti minister so wo bu akwa enti minister no frɛ me no di kan a o tike ma okọ ho no ntimi minister ne koduru ho no before ansa na me meba etimi mi koduru ho no ne eye na nakusi no ebra panyini ye friend kwadwo eni sister mo etima ka che minister se mo nkoye a PKS no na onye o pa international number na onye de obetu aka no it go so good na samle so na me omo la me omo frame na menti omo frame brei e ma me brei mafo je phone no kasa se okay se mo se na nakusi ne ye eye mbapa ba mma me ba na se mo se obetua de a na se be o se etie mu masem enaja oni mi sitai kasa se na tie de o makasa de a so mma me ba papa de a o mma me mra na me beduru ho no na se o mo wie wi a ye ne boy ne nkofie ne fie ena ho no ma boy ne ye se o papa ne o ma o papa ne o mu ne o papa betua ento papa number no ti manimu a na o papa number ma me enti ye frɛ o papa ne nko no mka chem se kire bo 5 enti sa before then ne de ena mka chem se o mi nkofie ne fie because I have police station ya no me hu de opa so kire nti yenko fie nti mo ma me ko fo car ena car mi sister yi me ni mi sister nyina ne boy ni nyina ko fo car ko santasi apri ena mo de ko ni fie ko kire me dia opa so papa fie ni kwan papa fie eye na da kusi no no ye connection man no waje o 4 aka 20,000 aka 2,000 na 400 million na just 380 million 38,000 wow enti eba sa na kodwo no dem ko kire obapa ne fie ni se obapa fie ni aha na ote enti obafrɛ ne papa no na sika no obetua afa ye baya ma hwɛ kodwo ne sa wo mfrɛ me minister no so wo mfrɛ me ɛna me a me frɛ ye na me se kodwo na na ma since the mente woga wo se me wan kran me yi no ma papa de no ma bia banti me yi no ma na me se masa asem wo ya asem anya asem akito na da horo because asem wo ka minister no kra no ka sam le medu be yo se meduru santo akra ka me ko but minister na dudu makoma say ye nyina free to ase ye papa free to ase ntene ye nya abotere wa asem na ho ye boy ne papa so no ye nyina sabe ye ya ko family ba ko enu ntina asem na da ho no mache na se me be ti onua no be 6 months ni me frena me nya no na matete ya che na me so be ye case na so wo tuma gina ho agalanti se wo ba me ba papa ba ni ya che na so pam wo de ma ba fia na se boy na se woni mi nsia na se boy no so ye frena na se nya na dia wo na se me ni wo enti me da approach for better eti bi ese me ko police station na obi ka tell say da bi stand there dia o sem dia asem ni nyina ba ha bi di bo tech no tech for agimisi kama me na se me ba ya en na me say so na me hu connection man eti ba sa na
omo frɛ blama afo no na bese blama afo no minua panyini insana tie dia ma afo no mo ne ma afo no nkasa ento mo ne ma afo no kasa se bra ma unua no nye case no ye ma me bai papa ba enti no kan ya som enti me no obre ekofie fie enti de besi bia no bate yanka eno ho kakra na minua ma afo no ye ne de ba ye ho kakra na Santa Police Station wa ye de ko fie no enti why na de unua panyini ma afo ekɔ fie Mafo na de no sam the force na o man kasa say your police station no enti wo mo de si mafo so say ma mo nkoye case ye case bia ti ye brand ja to na mafo ka say no say o ma me bakura no papa ba ye case no kro ma na bibe no enti o makasa de a ye nyae ne ekofie ne fie ho na in case say ekọ na to man to e kada odwane de a mafo na o mo no friend mafo no be ye witness am ya chi sa kodwo no ene oba no da na kusini nua no yi no okay ma for what is say bra wanim kakra epacho nyame adom me ho ye very good why na frɛ wo di dwato asi wo so say memma unua kodwa amada enye case na emu mo nko hwefie ye be settle case na free ho why yo opani me da wase nyame nhyira epacho me na mini ha ni metu kwan kakra nti asama na menua na ka no so de edamu prodo nokre nti na tembia na yedi ho atwantwie ene wo kɔto ase ni nyina na mene noa ni akɔto me sister so ni nyina na yɛkɔ na we no ba ende na meni kumase ha nti me wo hwa na menya akɔ nti menya akɔ na kyese ye me sister ti me sister ya no wase sese no nana kwasi no nana kusi no ya che no e wo Central Police Station nti nka ye kwe case e dia kasa chia ya che no no na ninua bema ene ninua ba ejina ha ama ye se o mo sere se ye nyai na se ye de sa case we sa akoka ho a e be ye too much nti no o mo sere se ye nyai nanka ye mfa asem no ye nkoka ne fie na afi nso opapa nso wa buruchiri na afi no ye no opapa nka na opapa entu aka no nti minister na ka sa no ana me ye say sa na tie dia se bra no ene sis ninua no so mo ye nua pa dia na se ma ko papa ko dia ene minister no entie dia o mo ka no na o mo nyina mom na o mo nko hwe efie nti ampa minister panyin so etie me de no ana me ne sa akwadwo no ekasa ye me ne sa ni sister no so ekasa ye ene tese o mo nyina no Mrs. Anakoma turn yem ena wan koye case no anka ba ko no ho yes a bank for de no ho nti Mrs. no ene me brother yi me bra no so bai e be ka Mrs. ho ena mu nyina akọ sa santase apri ho ekoye sa afie no nti fie ne de me mom de manko ho bi de na me ni nti manko bi ba me brother de ene Mrs. de o mu nim fie ho e kire se o mo ye de ekohe fie o ma ye hunu se ya mpase omunua ana omo papa fie okay na omo papa na angasa no number na de ye kra ye frame ko tembia so me ni sister na kasa sister number we has see e di asem do ka kire wo sister no ka kire me a wo se ye be ka asem no na munya abotre na ye be ka asem munya abotre ye nyire be hia enti etimi mitimi tumu a be se bia 2 weeks na ma sen afre no me sister o ka se be hia enso hia no mi hunu so woso de nya abotre na me store metia no minya obi ama na nhwe enti nya abotre me ya me sister enne mire me yemfo obi sika ni o enne mire obi sika 1 million kura wonti mfani no akofo obi sika 380 million adi eburu 1 year enti sa momo timi agina ho se yenkohwe mu fie na ya gye momo mienu atum na se ne mo akwa eni kwa sa asam no mo sa atwum esa akwa kire na ha adwene nti me ka na sister no na wakasa munya abotre bai papa say abroso okay tobo mame wo udin de say Patricia nyame bra wanim Patricia Patricia nyame wo sa na kusi no unim ne wai Patricia da se me no to ase ne mame de say ne mame de Georgina Auntie Georgina kusi ne mame de Auntie Georgina na che se ne maame ya aware of sasem we nyina ne maame nim onim o kwan ba na wo faso a wo di nim na nakusi no o kwan ba na afaso di nim no akwan faso nim se
Satan ko no sa no wo toss me so na me ma wo me mampanyimfo ne ade ntimre bia wo ba wo ko school sa na me tonu nsuo wo twam ho na ne maame so ya me yonko se obi a na ye fa hu na achia no ne ade de na to anso so ha na oniku ni firi na to anso so ha na papa firi so ntimi papa ye manini e na ono so ne maame ekunu so ye manini enti asemi nyina nkamfu ya no me wo hono ma na me hu no abua kwa station wa biom ton pa no nam se na was ma pa ofie sa me hu no nam so ofi hin na bae me so kasa na nyam na mabusa me aka atem se wo Australia na was me fi Australia ba 2 weeks ni men call nam se sa se me ba fi nsi ti ya ho anu aba na wa be sa man to ba wo hu kura se wo me na empanyufo se me se an we ye nurse we su teacher na me chechere no wo so wa ya de enti wo mu a eno ka tem se oye connection di nipa kwa abrochire ono ne ka kire ono ne ka bi na no kai na obo obi din se konsia so ye mekunu nua ne ba konsia no ono kwa na de ne call abrochire na so na de konsia call ye wo se an enti kwa no me nya gidi ama no na won so ya we se konsia so kwa abrochire enti ne maame abreje okura wu ye no konsia ama na wo busa ai se ya mpa so na de konsia call wo se me ka ba am pese me hu ho ne pe ebra wunya wo kansa no wunya gidi do mi se mamusa se dem si gini di nta mamusa akiri okay me ba gidie abam ha gidie abam ha na nakusi ya akwada wo kotos to ase ss no na maame Patricia nyame wei etonsuo enti na nakusi wei tonsuo wo ne ho ti wo fa ne se ne ba enu obehu no wo abua kwa maame no mapewa che ifa na wo mapewa mi hu na ufri hi na mi free Australia enu maba enu ya maba fie enu oba fie no de na echi ane ma opanyini konsia kra ne ba konsia mi anam de ne ko abruchire maame nsu hu se ya mpase konsia ko abruchire ti obenya gidie ewo na kusimo enkomobono ensem gom na obi a won so kura wunnim se eyampa se ono ne de konsia kwa abruchire okodi ne ho dance yesei adesua ba akonso no enipa bebre ye recommendations achina no anu won ho saade we ho eye very dangerous but enipa nim okoti say ye ka say nana Krobea we yesunsum nipa oyade o na apostle so pesunsum nipa na jatabaka yesi nana Krobea oyade obi okrotwi ka say oyade meanwhile onko hoda na onim se nana Krobea yade nanso no a recommend enipa bebre se ye ya ka say ebidam ebi ahia won mu wuo obi anya amane kese obi aprapra kese pa enam recommendation bi enipa ne ye ebi na Patricia nyame koye ya sisi ya edisa asemu yabai na kusi case na bedru hade aye case tafia kwa akwa ba hey bra and somehow say enipa nim say enipa tia enipa hu nipa obehwe ne yi obedwane nipa hu hwa minim papa bi wo Kumasi atonso ago papa no eduru awia na onamoa okuta torchlight yes na obusa papa ne say ja aden na ukura torchlight na awia gedegede ode namwe ose ade achin enipa ewo edanimu ani wiase sum kura se ne kwayem enti wono ka so nukro na saka jeti aho hu se kwayem good enti ade achin wuhia sa papa na okura torchlight wuhia na waso yesu okura ne keke o wiase ayesum waso osi wiase yesum se wonim sumu e woni patrimu a ene nipa ye usete but I won say wiase so enipa ugini di na oben won betima ye wade ama na hyew ade ba ko wo se nipa ehye no nso no
se eto da nipa bi obetim de owura hye no mu no sa nipa na betim ama wo nsa si form awiai enipa bi nye wadama 21st clinic de sciatica ne ho adwuma na moye mo de eba no sciatica ne ho adwuma bia ayese ya to asimu so no sa ne ekonza bra me da si am say wo brene di kan ekọ me de simaki to abi na ene yetiefo ebon komo awie no sade Krobea ekan ye no ba 21st clinic a ye boye ndi a adwene ba ko pe ene ba utim eye sciatica ye ka sciatica eye din wanhwe a obeka se bisa din no eye nipa din ana din a ede eye yade ena ni din edi sa se de ye wo yade pressure diabetes no sciatica nso eye yade na nokwasem ni se owura bi ena nyame eso no sa daye no the din edi Blessed Foster ono ene Dr. Penyina ono na that 21st clinic no sisi ame no e ka sei ofa be se emfie nan ena ye nhwehwemu se aden na ye wo yade bi wo ho a enipa bi kwa yaresabia omutimi ba omuba emfa ho ne yaresabia kase a omakọ nanso no eni na anu eni na nsa na yade kro no asan na chi asan aba na ejije saafo no eti oto no bo ase ye sa research ne no hu se da bi nimde we de e wo se mekofa edi free India na meji India so to nchen a ebam fidi samwa yenyina nim se wiase de America ho den Canada ho den nanso ebam fidi samwa wo san China fo ho a na kyesa asem kase e na eya ba etoda yemu bia ekofa China ne ma ba na ama China fo ho aba asem nanso ukoduru na opa de papa ubetimi anya fise panyin se wabomu na ekire odo eti ni tia wamu ni se 21st clinic wura no ehun se aden na enipa dasani edu brebi a otenase a enye ye etoda ohwa a wose ananse acheme wo a obi nso wo a nasama otimi ekane se metrase no se me pesa me sorry a agese me nya obi edem nsa to no kon ho etoda obi timi hyempaboa na mpaboa na ro atofom okọ enso na won hunu se empaboa hyemi awro eyeden na abase obi nso wo a obesori pa no ne sisi no every ne sisi achi ekọ ne namrom ho no etimi twe no se dwi ya natie sa asiatika no enkum ntam meka se enkum ntam a ye wo yade bi wo ho a wodidi ho agro pa enche kwane de wokọ nananom ho e wa samado ba asiatika ebetima fa mfie ansa na kanwato na ehye ase a ubehu se oto ase no atwetwe eya wo ya uhunu ni awonye etoda ho na kan baako na wa feel se hwe se wotena se ye nhwahan de wani hwe sa asiatika ya meka ho asem ya ebeje onsam yade a na menka no krankyerɛw the whole Africa me na menka ne tia wa se me no ka se no upako internet sese a na ebo se sciatica obo sciatica edin ba ko pe ne be yaba 21st clinic African sabna meka onya Ghana sabna meka na sa basobo ne de Dr. Blessed Foster and I just title na soa na ude ba bia ubeko bia opa bisa people's mother ma Elizabeth ono na sadie we bi eye no besa fi na adwuma kokora ye ne den wa ko ho abrochira hodo nanso wose da bi musi be baye me operation da bi mesen akome my Ghana mu na oba ye na nyame adom ode ne ho ebe share 21st clinic ensa wote no ba bi bebre so wono anka se di adanse na ne tia wa mu ni se nyankopan ye na dom sese onam ko ne ba bi se de opebia ni nyina no 21st clinic aso ye na obedua ya nyame enam ye nso asano sa yade no na eba with pain ankasa medical chire mu na obi bisa se sciatica yi no den na wunya one obi a wada diabetes aduro so ache otiminya sciatica nia etoso mienu obi a wada pressure aduro so a wanom acha otiminya nia etoso miensa obi a wata tena ne to so che ebia me no kasai no a doom store utie me woni me no kasai no ebia magazine store na wo ba bia utimi nka fre bia utimi tena wo to so eye office bankers utimi tena wo to so free best of 4 hours ekono hye so se emre sciatica won sabeka etoda wotena konya no so na wo sori aya hwe se de wo to ase twen eno ti kokoda
kwan ya fa so nso nya baako eye obi a ogina ne nan so che enti sa asiatica yi no no kwasem se soldiers ni police for a how madwene pa fi say ota gina won nan so che eno te kokoda obi a oye kokowura bi ana obi a oye wo che wura bi no ogina so ton dokunu bi meto wei no ogina ne nan so sa etekimra abusuafo asiatica no nsa betumi aka bi na uti anye ya ebetima kan wato a ontumi nsore etimi sraw sa yade asiatica ya ameka ho asemi no emfa ni agro eye yade a hu papa na kanwa abusuafo wanhwe ye betima mwache abubu agu ho mesraw so hu se woto ase ahyase atwetwe a eye 21st clinic aso ye na wo de wani kire ebia obi bisam se sa yade we ya ye ka ho asemi no se eyew na se wotena ho ye nhwe ha na se wo so wo be chinchini baabi ahodo okora baabi e be san de wa buy 21st clinic ene clinics ahodo any hospital akase a e won kran wo kuma se kura ya dance for say 21st clinic any bia sa asiatica ne timi ye ho adwuma ye won fidi a ye de ye ho adwuma ena ye san so e wo abibidro krogen a brofudro mframu a ye de ye ho adwuma na oba ya so ye wo bread man oto ase no enye ntini no ena twetwe ena enye kasa no na twetwe ye fra bibi sciatic nerves eye fra usisi achi ekọ wonan murom ho eba besi wonan so ano so no eye homa bia nyankopon de asesa ho a eno na ma hunu ade a ehye eno na ma watenka ma hunu sade we enwunu enti eno nti na obi mpabo atimi wura ohun se mpabo na woro eye sciatica no mesrawo se wa hyase hunu sa ne ma wei wotena sika kra bi na wo sori a na wo ya te ahwe eho ya wo ya bomoden yasoe ye no edoso nyankopon adom ye wo enkrabata bese edunum enkran ye wo dome market have you do abro sanum ena ye san so ewo anes eho kra de 21st canteen ewo ho a ubenya aduane pa adi eno so te ekokoda wodi wani kire kumase asante mantam a ye wo mampon road ehwa overseas ye ni total filling station no ena edi enhwani mu na eho nso ubeduru ho a ubenya 21st canteen dia eye pure organic food a abusuafo eni gisem ni say umedidi wo 21st clinic emfa yade enkofie eti eno te kokoda ye wo sunyan ye wo brekum ye wo tachiman ye wo goso ye wo dwaboso ye wo debiso ye wo takrade ye wo kofodua temade nam kwan so a eko ena kaso ade enso enam kwan so a eko your number 21st clinic adi ye adwuma eye 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 and 0546 0546 61 61 61 61 61 61 0546 0546 61 61 61 61 61 61 I was for say ushia kokodufo a ye de ne kokon na yetimi di nkunim ewo mo a omo ho den so a onha no ho enkokon sebe bra krofo omo ho nya den ho me pesa me kire say yade afa no sciatica no an ho den no se 21st clinic timi de nsa ka no adwudwo no de a yade ti se stroke nom pressure nom diabetes nom ene yade nkete namu yade ne awosam de nyankopon adom yetimi kum osono yetimi kum abo agata enti abo akusie de yen ha ye ho ewo no ho sure me pesa me kire say 21st clinic aso ye de oba ubenya yare sapapa yebo so ewo fom efri say Dr. Blessed Foster odwini nipa ho ye doctors nso eye research enti ansa na omudi aduro beka ho no na omo aye mojamu anhwehwemu abushafo aha na mede usia ma menua Krobea atoa so but uhu nipa hwe nipa yi nipa nye sanke betumi mpa uhu na adwane de Asem Beba no odi asem no badwane onu nyina na begina ho no aka asem no Krobea ne ho tantan tan ya hwene bi Asem na ba ma kwadwobrinya onu anya ntoka no me na ba ma no no pemanso o de wasem be foforo no no be twi obi o watwa piase bia be ka kire
ye friend opanyi konya wo twema nso a wo ko wom nyina no wo asem wo court on twema na woni kwadwobre nya asem no ne hwene so me na ne hwene so ye nyina ye hwene so no aka kire nze he asem we ya me no anyai so obedi matem atani obedi me die we bia me hwene kakraka ya na de bedi matem enti wadi nka ya di ne ho atem ama dada unya bibia bi o mfani na atem enipa no woni ni gina ho kana na Krobea ho asem se ne hwene so Krobea de ne hwene so ne ho nya fe enti na mre wankwa ne pe no ai me pe ma de obesa kwa akogina ba bia akokase eye wokra na akan minwa on ne kofa asa akomo no e de bai Slonipa, when Slonipa winning Joe. Winning che. Enti dia na nakusi krono kachre Patricia Nyame. Enti ma ni kwadi dance ye de ma. Kwadi amada e ma kwadwo tabri 38,000 choppable money. So cratch ne mfanye enkrata emfama ne wofase no. Meba. Yeni mo se omunyina yeso mu covid emre mu abra na wo hia ye pa emre na edu se ebe boa atoto onioma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edi mu pa GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betumi agebosia akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yate se wom obenya boso mienu wo mu a untua mo hwe wo de afie num ene bi tue wie na bosia dada no wetua no wano entemtem no wo betumi agifoforo aka Mayema wabrabo eni yemao. Hwehwe GCB for almost special personal loan package echi. Na wa wo hie nyina entwato. Na kai se terms and conditions so ejinem. GCB, your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Pepper Plus mixture ebusinya nom ebutinye immune system. Abosumi pinyi obia enya rede. Ti ase emedo. Tie Pepper Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomdin ho hia me yie esene bibia ebusua watanom Pepper Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Pepper Plus husband radio fa Pepper Plus husband enya won so beye Pepper Plus wife na bono Pepper Plus mixture apenfo abato mo manufo ne nkwada wo nimfie dumienu ka ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Pepper Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato imu agya to se eye na fa bitri ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko misisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka midibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fachina Beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum atu a wontimi eni die no. Wadra ne time herbal mixture edro. Edrei ansa na ubetobi no. Hwese wakọ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojema hu se wo etidie malaria ibi ansa na wato edroi. Time herbal mixture edroi enye ma oba wafa afuro. Die wa ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu. Se upe edroi dodo atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wa Atonsu Monaco Junction. Herbal shop, drugstore ana pharmacy shop dodo na onsa ebeka bi. Fra 0244 417669. Kayo sata no eye TIME. FDA agi adwadie nkratoyi atum. Atad
twi ene yate denne ni nyinasa mu a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye meka for nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintini ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utabiesa prostate ho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokobin ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kwadada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Okay, number 1 ene nask heba clinic na eya suye odie bibidro ena edidwuma ewo nask heba clinic ha eto de bia ya na areho se nipa bebie na no na wakase ne yade idie no ani bikono o se me yade media nante na mabre enku onfan ko ba bia obetumi asa o se yade no bekun enku obi wo ho a ne de ye ne nkasa ni numpem obi wo ho a eye stroke yade e na aka na to fom obi wo ho a awo ho aye den enti wontumi ngo sa wo ye oba na abema eye prostate mu haw eye sichire yade eye stroke ana kidney ho haw odofo se wututu wanamo eba naskeba clinic a yade biara abekọ so abu na wode aprea wunya no yie no yetenete enua hini hamama nubna ene yekeka bom ne yedidi dwuma ahenema kokoben ye ni wholesale no ene di animhwe ewo boase kwan so ya number ye 0244 120 269 ofres ahoma we ya ye beje so ya wa ya Santo Rural Bank ya oba edweso a edwa no ye ne ne di animhwe sa wokọ atonsu a ye wa atonsu dwanim ukọ de nyame a ye wo santasra na about ukọ bonyire a ye wo taxi rank ho oba bantama ye wo race course dwanim ukọ kejeti a ye wo new kejeti market no ye be otumfo the new statue no na ya Santo Rural Bank etonsa afrewo sese uye bosom ya adwuma ya wodi akatua nko ade a ubetumi aba na ono ya be yen hyehyeye sika bi a wo pa agye se bosea ye be ma bi se wo pa bosea koye wayie dwumadie bi a wudie wadwuma a wo ye na ade kwa akohyem ene ya Santo Rural Bank emra mekasa na wonom mwawo sesei wonom ne ton e-voucher admission forms emma akenten apia minkan University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Onomone first rural bank in this region, Asante ha, to sell university admission forms. Mana moto, sa wope akenta apia minka university forms on kwa dia admission dia braya Santo Rural Bank. Sa bre kronem wono or the one shares enso abedwaso. Se ope share ato ewosika korabia afina no nhia na ne mfaso eye bebre. Na unso dividend ebedo so a eya beto bi free ya Santo Rural Bank wo wate eya tododo na dodo a wo beto ne beboa ama wonso dividend onfa so no adoso obetumi abebie current account wa ha savings account disusu account no restriction bia na withdrawal so fixed deposit attractive and competitive interest rate eda so ya Santo aye di account no yeso de akurasika siesika to aso afeko emfa wonsanka yebema abusie bia wope ya yemfansi hunsi ho money transfers ahodo no ni nyina ya Santo Rural Bank yebi your number ye 0541 94 3586 afe 0204 34 6150 unya fresh ahoma we ya no bekasa na Zahara mixture any Zahara G capsules eno nso aduro na sa aduro we na se we ba we bema na wanya enemu yade na wunya sa enu we bi na sa ototo na sa obobo a ebebo apa amenipa akoso ede amaw emprempren ya ye kasai obi wo hono mo a oye oba panty liner ena ehuna mane da bia wo yusu bi
won so wo ye bema wo Johnson ne sa enuoma bi piepie firi bema ni mu ba enya de pa wan kasa wo Johnson emutumi pai mienu na bema ni mu hyehyew obenka bonia ba wan kasa ho meka ho ase wate ase kope Zahara mixture eyensuo Zahara G capsules eye topaye fansuo no memene topaye no na abenyu ahoto sa wo ye bema wa ye mrempam sabe wo bema no Johnson fam kwa no aprum di ahye ho untumi ma bema ne homfo emema matema se kope Zahara man capsules Zahara man capsules enu ye mema duro bema sabe uni atenkampam ana waye mrepa wo de ne nso ntumi nya hwe Zahara man capsules beboa na se 3D yade typhoid fever diabetes ana blood pressure dia eya to hindi eba mixture be wi to nro Ghana ha bia wuremu a currency fo no pay dia wo pen to budina to na yusu ebeboa wo fra ye 0246 348334 na ye ne won kasa awie Dr. Dawood ya wada Dawood Scientific Herbal Hospital ano akra awie ya manu apamfu nyina ena monsa so ena Dawood ointment yaba yesi fatwi ne beko Dawood ointment fatwi oya obiara ni peduane namuo obi wo hono mo a ose me nkase mu tutume obi se mintini mu twimi o hawo Dawood ointment mayamfa nchiw wodi ahotutuo na wo so wachiri bremo wapone waposo obi ohwa ne nan kotodwei etumi hono utumi hono mayamfa Dawood ointment ni ntwitwiw na yechiw Dawood ointment ni nyina no na wo memene Dawood 360 capsules no obi ohwa enam sisi yade bi e woni so nti sese wa yemre oyi oba na be me manso yemre o ukunu cassette na so untumi ntina so o manente de ma ukunu ntide bi se wa manante de na wokochin ketwa deifo bia ate aka so oh da bia me de madam fudie jataba ni pai eye mfato ho mamo ose wono ne yere ekọ akoya sori bi na wode ne yere hia no aka se kunturu ho mame no ga ne nye ga ne se ne sofu yi se sofu yo se mo huza sofu ne se sai ne ye bone nti wonye enu akotwempna ga ne so tubi kunturu ho ma no kama no ate aka so oba ni se jano osimi nyano wotumi kunturu ho aho kope Dawood 360 capsules ba ma ne kranka ube kunturu ma no ko ba bi eto no bia na Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no kope bito na bebo apa wate fra doctor e was 0244 886437 unya fra doctor dia onti asibi obetrim dia wow okay en koma ye die no and somehow ewiase odinde nana srodi oben wo kwabna badu asafo body and now we owo Minnesota United States of America they say kura de ho ya anopa eya wia wo hayi eya anopa wo ho entimu tie yen kwabna badu ona oyere Mrs. Body ya mamu nyina good morning ewo US ho enna udinde osai Mavis dodo na anim se for nadwa usua de ewo kan UST final year student political studies enna wiei wo kire se eye wawoda enti agesi kapa of Nyansapo and Gabriel fame say oban a happy birthday Patricia enti krache no ne beka kire wo se odi kwansia akwa aburuchire enti obetumi aboa wa na o ka kire de se eni onso di ni pe bre no ama na aboa wo acho mi wura nya sanete ete san obaka kire me se odi oye obo nipa mom kwa aburuchi na mikru konsia ne ba konsia ka o na de ne ko ye na msesa nie wo ya de panti ahwa no yi passport bebre free the badge mu e kire me onu e di ne ho adanse a kire wo yi kire me na me hu passport wo mu ne documents bi na me hu say ade ne yere wo yi wono an passport the visa the passport a visa bom e de chema me hu say Australia e yi ne bom embassy dia bom
Nti me shana mse me gini die nse the first me di ka kan ye no se mantam woni ye ni nsuo na na kusim fie na tu nsuo wo te ho na na ye se nsuo ye bibia anwumere se wode tosofo meme mi to nsuo na wabegire gina ho na che se waye me manifo enti minim se papa obetima ye mazasa minim se obetima mako wie ba bi bone sei so huntinya se mo ya betema kasa na kusim ne no ya akora bi ne pa enam said no osakura na ne maame no edere be ha asa da ne tena ho asole dan ni a efie ba akuna na kusi fie ni enti se woma na te ben oma besi wo mu fie wo ho se de oma asi wo mu fie enti se wo matuku wo mu afie ne papa wo country be so ne papa wo UK asemi ba ye no mo je papa ne number mo ma ne ma no a ejina mu dwa atoa no efre papa ne bo na mane ana papa dase de omu ni se emina omu e ka kire se yenye number no no omu so from papa no ye hwe ya na omu mfe na mka kire me nua ma dase kwadwo fre na kusi papa wo frɛ ya be 3 times kwae no papa na amfa na msi kwadwoma na ha obi wo ha ohu number sa no a na ye new number ya mpɛ so obefa nti ye wo ma na menua no frɛ me sɛ sister be me wo na akanfo na ma me sɛ enema eje nsɛm eti mesrɛw sɛ kwa bi de befa so a me nsa bɛka me sika na msi nya abotenti mesu mi wonua panyini wo ho to na frɛ me no se ya na me sister wose wakoba na kusi maame amam sasa na kusi nanim so na kusi maame ebesi sabire wonsi ye fia Auntie Georgina ma ye fia na Auntie Georgina kunu ye fa Mr Dubobi we education director wonu na tu ka ba ho do be ka kira me se be 4 months na be ka kira me se wosere me ba na break aka no musa ne ba no na de besi bia na maso bete papa ebesi sabire mentehwe efri bra na kusi ne je obra sika no unhu ne bio na me ka se free performance ni se 1 year ni de na me hu no na be se ko na ma me fie ko to omanim se de be bledru no enya de na kuso betimi do makọ wam so bi na na ka chem diet se de bledru kra na mfo mu nko biem na papa so na mfo mu nko biem de na de aka be so de mi sika be ma me na de mi nua be ma no esika ma no na me na ne ntam aye kama se da chi bia na onya bia se de bia oya me no obeboa ma me ma na akonkan asemi ba ijata bade ana ma no watu afa ho yo na me yenche yetifo ye frɛ oba no ye oba be anaya ne ye hwan ono na call police station ho a o call police station ho no mom ko si ne so a o ye se mom nko ye case ni bi nto so na emum omye nko hwe wo mu fie na omonya asem ni nko fie nko ka enuane na nakusi no ti me mfa ne se nka ye beli a won de beli na nakusi no e wo we mu nsem pepepe okay na Bema no so kwadwo ni mo no so yesa ne ono so akasa nua bema no ono so de kwadwo ni mo ni nua ne kwadwo kusi nana kusi no na oba no ma ye se enne ye behia wo fia ha enti ye bo abusua no so amane ye momo ye se omonko na nne ye ne omuhia anopai ombeduru ye no ye frere nana ya no owo bua kwa market no so ye na adwuma na o kire se asem no ebebeto ye nimu no wono ni nua panyin na sese enka woni ni hia wo ho na omofre maami we no omofre wono a wono mfa na asem no kra no yenyi wono ni mfrim na de epese ye de ye na nakusi no yemfa emfanye no because ofre ni nua no frɛ se omfa enkrata na wo so waye no emfa mra mekire no na maami nso so emra ene ni nua be ma na emra no momfa asem no meto omani no mumusa wo mo kwan ya mofa so omoji sika no nanka omontua sika no mfa ma we enti oka asasem ni kire ye wie no ne kan se omunim se yentumi nyi wo mudi mfiri mu mane ye because enye wo mo a anka police station ho no ko mo koye bibi omo ye to so manka ye de sika mo mo na o se fine se sa na ya kan de a yemfre kwadwo ni mo na yentie de wono so beka na ya ne ka sa kire o so ono kra de nka yenyini mfirim na bia bedu no yenyini mfirim ono na ya mfrim na nka ye ne na nakusi no de pe bia ye mfanye no ye mfanye na nakusi okay nti wo kan sa na o se ne ye frɛ kwadwo ni mo na o se me frɛ kwadwo ni mo okay ana kwadwo ni mo nso ne ye frɛ na onfa nti abrante ne ma papa ne de ne number frɛ no peke ana mka chen se me frɛ no ma frɛ no on peke ansa na me frɛ na ma na fa asama a waka kyerɛ me ne se osum eye no krɛ omom ko hwe ne fie ni nua ketwa ne ayi na nakusi no na de na o hwe ne se enka abusua no ebeba omo ho na omo frɛ omo nua no na omo ne omo ahia de omo te ya ne se omo akɔ omo papa fie omo sewa e de akwakoto omo anim se
enkomo a wono ne abusua di asie no wono akwa ka kire wo mama ne papa ne wofuo mo se di asem na asi a womo na mo na mane na akwa kuduru na abusua fie omo sink womo ne hwese sa abusua wei mom ank womo de beto so wo police station ho na omo pa womo chewo no se womo nyai ne papa no wo UK ni number nie omyen kohwe ni fie wo santase apre no omo mom na beba ono na na kusi na busua no enan so e de abeto omo nim na omo busa omo de hye sa na oka saa na oka e ba o kire se otu kwan ko tema okoyi niema bi ne papa de niema bi bai okoyi no ni abusua e kasa sie se onim de obeya obetua sika ndi ama omo but omo ne nkomra oba bedru a wono a besim pampampan aba ho ana abusua na ante ase na omo de koto abusua foforo anima ye ne papa abusua mu enti papa ne frɛ ye no enkomo a oni omo di ye no de enti a mempese me boss no e bia na akofa asem bibraba saa nkomo no ana abusua ko reveal tre omo se wa na omo se wa no so bo papa na mane enti niema a okoyi ne kura no omo na jai se omo na ho no mo 1 month time obaba Ghana oba ono aba be yi niema na onyi nyina kwa akoton because sika bi a na omoje ewo ho no mo no osusu se sika no oje di aba be yesa de ewi e bia na obeton saa niema no e di aba be tua saa aka no ana afi no ninu aba no so be ma no na ka ni mo na ka saa semche ninu aba no aka se nana kusi no ewo nkrata bi asase bi ewo da ba bi eno ho nkrata nso ninu aba na koje nko mo koton na de omo benya saa sika na ka ho no de be ka no omo pa so na omo de ama abusu yi bada abusu ne de aba ha no mo a omo yi omo se frase de omo pese omo yi bia omo nkonkoye okay dia omo pese omo ye no ene enso ye beboa ama wo no mo aye na no me kan saa asem wei e de kire awuraba na odi maami bi anim edi adanse ye kire ne se young patriot MPP ejoso se we kura papa bi wo ma e friend Alhaji Grusa obetumi ama yafa ne ba ewo police mu e ma abrewa kobo obesia 30 million e de komano ye fresh ewura no me ka tre ne se eja ko ni mu afichire ho ne mpuma achi e na akwasu abema abrewa poso wakote hweye ye ni koduru hospital no aye nyamedia enye ko ni mo na sum na akwasu abema hwe ho nanso da bia ye bana na akwasu abema wuo so boni din a ko ni mo din bam eye die ntia eye ne mpuma achi e no wakohwe ho enti anuanum mienu na ya ene kwadwo ne mo san koma we ye akosui se mo kase mo yi mo ho afirim na monua na nakusi enko anko na de saa busua we pe no omo nkoya omo ya afra mo nso bi de ombe ye bia no ombe ya afra nana ya ene kwadwo ne ombe ya afra mo bi sanka bra na nakusi damu no sanka mu jae kodwa madan ya wote yanim haya enko de koboso e wo central mona mojojo bode mo papa damba ne papa ni din de sen owura kusi ne number ne wo ho no enti owura kusi ono onim ebia saa kwantio we hu ade se ne ba na nakusi aye saa de we Asem Beba Dabi enti se motumi anya akokoduro mi akwa owura kusi ni fie dia adenti na afa dia kwadwo nmo oni anaya mu beyi mu afrim mu yi frim enye yie na nakusi wode abekekire bu bi na nakusi no so wafre no wanya no wafre no di asam no no so ka mami hu because ono na asam no efa ne ho ewiase ade ya na ya akwantuo connections ade we on amanfo di amanfo sika wukuru manya asam ketwa wafre no na nakusi no na senne na obefa me call dia bini different numbers bien wa opeke so ya za meda se time heba mixture eye a 3D yade dro adofo ade a areho ene se a 3D yade be so mu
na wanum beto onipaduam nyinaa ya oya onsabuom kura no bu nsensisi so friso mogya nyinaa we are hopa se winya time heba mixture aduro no na se ononom bia ebebo hopa aduro ne ye eye 3D yade aduro wa we nipadua no yade bobo ba heart eye ni na yade abo wahwe ho unya KNG heba capsules a eye immune booster ebe boosti we immune system no ama ho ayeden oba KNG heba center imrum Abidjan house ho na enui oba betobia na ba bi eto no bia wokwa unya bito na uyusu a ebeboa eya afra yen wo 0244 417 669 na ye no wonkasa na de wonte ase ne yenkyere mu mfama Ebanage Heba Production and Consult yen na ye de Hepa Plus Heba mixture no ye de aba na Hepa Plus no eye 10 Ghana cedis pe adansi amanfuo die no edoso se wo pese we immune system no ejina yie o well being no ejina ne kasa kuma wa konom Hepa Plus simple Hepa Plus ye 10 Ghana baby ato aduro bia wo de yekọ se de no ani aduro bia no mu Hepa Plus Heba mixture eye pa wate Pavi ne plasmos nso ye 3D yade aduro Hepa Plus for malaria aduro nini Pavi ene plasmos PMP Pavi ne plasmos sa wakoye test ya miaka kire se plasmodium parasite no won mo abeye ka ewo mogya mu a Pavi ne plasmos me kanfo ama baby eto no bi akọ ha benya bi Hepa Plus aduro ne ye fra yen 0542 807 907 afi 0542 778 572 na yenkasa antakaba for Spanish garlic mixture no aduro wei obi o hot na se check akra na nase atatai emoja ntumi ni atrantwie ye wo nipaduam obi o ho a waye obese waye kese abroso bad cholesterol ni cholesterol ni kosoro too much onante kakra bi anu abre no ote so enye odware wie ya na no san keka ne ho dwiru tinu saa o kasa nipa kra ho anu wanu bon enka bone pa na eba onsabuom kra wo bre odofo Spanish garlic mixture ene ne capsules ne bi nanom onomo a emoja sufia ba nipadua no mu no eyi ni nyina firi wo yi fi ementini ne moja tumi di atentwe wom kama wa ya ka sam kire wa na awura fie hwe onioma a woton woni ye doka tumi ko tena se ya untumi nka na manfo fo sikadi ade a wusua ye kire wa wu hunu ne yie enioma nko yie emoja ntumi ni atentwe yie nko adwene ni mu ko Spanish jingo capsules ya di jingo biloba ni soya oil ne nioma bi na afrade aye se drowi enti se unya a more retentive memory ko ba bi eto no bi abenya bi 0266 11 4111 agbeve fever eno ya 3D yade aduro memma 3D yade nka wonhwe obi wo ho a onyare nso ontiapo enye wanhwe ya wo sa nipa no ena wo wo ho abu a na hwitem ona ada ho no ase krachi bia area mete no yobi a ne ho sere omo friend na alo dancer uhu krachi baby anwumbo bi akwa ne esa wo ho ye nne mi twam wo ba de chia me nkwohwe a ne plaster de tare hoyi wawu ana me busa se ada alo dancer so wu wam se alo dancer so wu se ewuo no etetare ahaban so enti se wanhwe ho yie kete owo de obekọ agbeve fever ne mane mpa ho eya ata nonom wate e ma ho ye den mo amumwaja awewe no mo de ya agbeve tonic unya agbeve tonic no mpa ye ho ya asa de ekura no etenete eye pa oba bi yo ya de afa agbeve bam srasra why na mo na soap no di dware e di cream ne srasra eyi nsansan ne nka bone kura ba bi eto no bi akwa obinya agbeve no pay bi why fra yen wo 0246 59 5256 Patricia Nyame no kwasem ben ene wom se kwadwani mo ene mo akasa ena mo afa akire akone papa abusua ho e de akoto nanim no kwasem ben de wom Asem Beba Dabi de wo man se ebra ya chi wonwa na e wo Central Police Station e ko ho no ache e ko busumi mienu ye ntehwe tidako nam te dabi meja adwuma me ye na makoni sister ho ti ko ni sister ho na maka tan se bra number uni obla de ma me no me fra number na e ko so bi amfa woten an waja wisuo enti fufura wo ha me de be ma wo
ɛna se maame na wonya be ma no wɔ wɔso kumase ya na se na dentina ade ansa na man kwanta yira mu asɛm ya kyɛ ebese saa bere wɔsia de se me bra aba me bra no na me bra ya no hɔ na ɔkɔtema ɛna se wo na do kumase wɔsia na do kumase na me smate afa me hwa ayampi anko na ɔtoto me hu sɛ mwa ɛhɔ nam tisi kwa ɛna me frɛ namba na ɔde ma me frɛ ɛna Mr. Kwadwo ni mo fae na Mr. Kwadwo wɔsia ho ana ne kasai ɛna me ma ne hu sɛ ɛyɛ bia na me sante party ni me na ya chi wunwa na kusi a kamdre kɔtuma wo sɛ bibia wo betua no wɔsia me wɔtema na me sɛ nya no korɛ ma ba wo sister asesi a wɔsi na wo kumase ha ya da na wɔtema sɛ me hu sɛ wo no nwa ba ni nyina no ɛnsa mo ka nyina ya yampe ya nti wɔ sɛ ya fa ya adwene fi sɛ dipa mo wo nua ba ba me fraud de ente sɛ a me nim sɛ mo ya mo aba mo be nantam ya aba ya na mo nso no ye mom ne ya bia manam nso so ya ba so ade mo ka bia no kura nim enti wokɔ na nakusi no mokɔ ne papa abusua nim de kɔto wɔ no ani de ewo mu ni sɛ de ma ne de no ne papa de ne ba ya ne sɛ be 2 weeks ni anwumre be 5 o'clock me wo na me nya na baby ni atwere so nana tobo Ghana for enti ne yakɔ exams ya ye fail no me busa question simple tobo me busa simple question yima no moko opanyini kusi no na busua fie de kɔto na busua ni ma ana meko ne ma me hɔ ball na mane e de kɔto mani wo do mo amiam ti ne papa busua no e na gye mitum eye eno ana na mpese mtie why kana uwa ha obeba asimimu Kwadwo ni mo nana ya munua nana kusi a mudi agina mu ma no wapa be kamo dia ara ho ne se ne papa tene ba bi opanyi kusi watene ba bi wo UK na mo akoka dia we kan kwa o te obehwa na obi afre ne ka se opanyi ni ebo ni wo take so adan obana na kusi na akoka be kan 38,000 Ghana cedis enye sika ketwa why se wo ba bepie mu ewo oman Ghana yimu a sabe diabetes yade no eye yade bone na efre bia Dr. Xavier eyi ne ho adi ewo Ghana ha no kwasem ne se wo ye mo ankasa bode hye oye bibini ebibre mu ha enu ofri enu oye Ghana ni omantiaseman Ghana ne de hye ne Dr. Xavier enu waye aduane a eye diabetes fu aduane obi wo ho a insulin panie wa ma sese wa atwa dipaduane ho nyina ahia sese wo biewu ana dane kuro nipa no wo da so awo na wakwa akowu wa bra emprempren Xavier food no Xavier aduane no aba na ene osofo pombia ne yere enya diabetes yade bi papa na dance a wudi ye no ni ankasa metie ama me ho adwiri me se Ghana Dr. Xavier food no eye aduane pa ne ye wade nso a oye doc akwaba ya de na umpom te say nyamna dum ye ho ye great ye de nyame ase da ase ene brano wadaje a wunya ede ma yetiefo na de edi kan ma yenhwe botaye be pe titenti na wugina so a wo de wo concentrate on diabetes so woni ye diabetic patients and na be ye sa aduane na de ama wo botaye ne say yo o ma de hie we dey exercise to dream chia mu be bia wo nkankanka won ma wo diabetes achide yade ebi ni nyina ne se emfie atwa mu kro na me wo yade enu bi diabetes na me wo bi mi ko ji Konfanoche teaching hospital ona me kro na doctor no hwe ye nyina friend doctor ajenim boatin be me na be bia wo bia me chia wo nya me hira wo pa mo ahoden penyin oni madwuma papa no wa botra so ma yare foi ne nsam na menya asa ni medie yi a me die esa aduane yi na me a me de sa me ho yade ade sa me namfo no ma won mo bi nyina yade ma me hunu se eye adwuma na me ye aduane ya me de ede babonte e de dinka na me ye bi se me de ko kire doctor agye ni mboti wo ji am wono a je ahwe se ya na se nya nanga wa ma me nipa ne bia mama sa wono me ko ye so ko pension awire ho pa okay the senior nurse ya wo me be che book bi bre ye ne amhwe mu ye aduane ye se wono so ko pension anti Esther okay mo fa doctor Jini Mbwati ma me nanga me mo dan hwe no mo se da bi wanka se mfa number mu obi anti no ye timi fa ma ho misali di aduane no nyina e de baaye
wana mkohunu aban so hwe mu a so de mo de wo kana enukure eno no so ma me krata metumi aye aduane edi ama diabetes fo ani se me ye anukure ni wodi aduane no na wonum wadura ya de no na wotwumi enu pe na wotwumi enu 2 weeks e be bi kura de nansa na asempa na meka no akoda bia dwoso ne ma me de na ba ne ma me na bohu kasa me ma wo sase wotoni na da ka munton ntuma nyina wotoni nyina koda no nti 38 years wo pa ne ye mienu ma me di super ne ba ma so ye na so ma mo de ja me kira no ye bibia ko enenum 5 days akoda no da 9.0 wo injection mienu dako 5 days wo ye no government hospital ejoso manya ni me be fa press me wosu achian bra me ngola sama me ka twema so ye ko technician no so ye no kura pa na da no ya mna nko fi oba 2.9 eti ya mna nko fi e ma no kaka kola de si kire ka gogogola no ne de ma no me gold baby da no e wo fam dodo wow eti ya mna tra 30 minutes ansa na ye mna ko ama no kure ni mi hu se abiane no e ya dwuma nkasa sure se si kire ne ha wo nko ade a eyi a si kire firi nipa mojam se wonum tablet no e ka duane no ho a wo ba ne apa ne wo ngobiem wow wo ngobiem debi enti no akola no sisi a wonya ne fa hodie nipa man ya wo kan reverend oh ne yiri tintin kase teacher ni anti na omi baby a obi a me chia o nya me hira o pa me se mami ba woni so ati wa phone pa won matron graphic na ya de no e kosoro oh takwa nipa nson na afri takwa onma aba maso ya beto de ne bi takwa wow de beto first no we ba so we nyina nya hoden mami beto o de 24.0 na lazam de kire o me hwe records ni nyina yo se me boa na otwimienu no from say matiapo because we bia nyame ai enu kra osin enu kra pa hwe enu na reverend bese wo kasa awia yo reverend asopanyi reverend wona enche obekasa do beka bia so no kra trodo na reverend de son pinchongo ndombo intino obekasa awia yi wo se de sina friends na yira ngodina wanya no wonu anu wonyi ni nso no wonu ade sinu so ntino waje adi trodo ndo ma wasa me de bia no bagwa koma no me de koma takwa ka me de koma no dimi anom se wo diabetes pa na menga se bibia elite enye elite kura wo de bra next week akula be so beka ne papa oh my god ni papa wonu so ati wo sana no twawuro wo se me se ni papa de odan na nya kura diabetes ninti me se won ba wo bekaza me man kaza se se ni papa na atiapo no chese e pro adwun ni ntiase yeso ana se aduane na aduane adwuma ye ne se eyesi chire firi pambo jam ni se chire nko an na hawdi a ene enye problem wo Savior Dr. Savior so ye okay enti no kretro do okay adofo ni adehia mutie ye sabre ye ne Dr. Savior ono na aye Savior food diabetes fo aduane no ya se wudi a ejew prekope every diabetes yade ne nsam na monye Dr. Savior ne number no enra na one krachi bia owo Germany kasa na mi ankasa masum na krachi no WhatsApp number ntimu am wa ma no ya de Dr. Savior WhatsApp ne be mamo eno wo kire se wono dako na owo pane no empre 9 na empre 9 no ohunu sasa ne diabetes yade na ye no yesi ama no ne hokura na nyade yesi betumi age nam na yeyi enti wo ye na dwe se wo ba Ghana ha then ye waba be wato ne mamu preko na wo ba ye mpane ne wa mpane ne wo kodrum pempenso bia afede ye wo wope nam se wa wo atwa hyianti ne kuro ede ne hu jim wo de chinchina komyaye ne nyina nkosi aga oba bedru Dr. Savior hono na ne huska nyina asa enso dog enam se wo ye ba tampenti wagye no wo ma krachi ne Savior food waduane ne bi wo di ye hu se ba bi ade dedro no na pomye okoduru amanone ansan wo to papa esika nkra edi afamfremam edi abredo enro metie sa komo no me hu se ewurade nyankropon ache Ghana yade Dr. Savior nyankopon chirawo enti je Savior numbers no we ye Savior numbers muntie Dr. Savior na homa no eye Savior numbers Savior food waduane a ya ye dia ma diabetes fo no muntie numbers no eye 0555789698 number ndi kan no 0 no atwere 5 no miensa na watwere 78 na watwere 96 na watwere 98 e dia ka ho 0555789698 ena tigo eta tigo no eye 0577
201495 0577 201495 amanonefo amowa amanone WhatsApp number mo besa mo freso obi ohono mo a opeso de ne medical records bi send doctor mani hunu de akọ ana bia wo use airtime wo bebo ka fre doctor wo WhatsApp ne so WhatsApp number ne ye 0243 37 4151 0243 37 4151 where your savior numbers me matosa numbers we di say savior numbers eye Dr. Savior ya wa ye savior food nuane ndi aba no na homa eno no na mprempren ye kwatakwa na Reverend Dankwa ya Fountain of Life ye watakwa yetumra ni agresie ono ene da no ne hokani ambenedie ene wo hawa diabetes die awuraba 10 gram of famu senka wanya savior food wa enko fon ya de we ene sabre ya ye ka sei awura ni tumi kɔ na dwuma so yentie Reverend yeah pastor papa Fountain of Life mission Reverend Dankwa my wife na be no ya diabetic nyam ku bi otakwa or gold deal on no directly ya savior food for na mabai that's 1 year Dabi on bopanye no didrosu the thing say ya savior food na or the anini ndroni chire how to eat until you buy no you take ni blood sample now sugar content near 20.5 that's very dangerous and the obstacle say go the anino 2 weeks time near take here now satan about 11.5 from 22.5 to 11.5 and the following weeks we are taking in near 8.5 that's just really super but the idea almost 2 months the last time we checking out 8.5 but you saw tempting I you free one that's all this year man it's all about lifestyle who's strong in your younger age you should eat your food as medicine usano ese wudi we biane se we dro enye sa wunyinia wo be di we dro se we biane eyen biane ayedi nema sa yare ne ba bisa se eye heredity egusun bi wo ba yare ne wo but the wife no omo ye 4 omo na wo yare ne bi peninu puewu mienu no so down classic the elder sister there are affecting anything or using lenses but the wife here and now side through now or using it am I reduce gra or your teacher or course we be bia nyame will make up but I prefer allowing her to walk or after the course cask come with you and 190 that's 30 minutes be because exercise I did say here maybe a soft it is true. It is very true. Because I didn't know that I don't encourage me money coin. Yeah, Pastor, I know the spirituality of all these things. At the physical one here, come on, every food here. When you say, I'm don't be at the action. Now, the teacher will be what diabetes one night say, well, severe food the sickness is curable. First now 22.5 is about 8.5. From 22 point something to 6 point something and not say savior food no a year dianepa the numbers no sabre Dr. Savior wa he was sorry free fidie ne so a enche na wa frɛ no na wone na kasa numbers ne ye 0555 789698 and a 0577 201495 afi WhatsApp number no ye 0243 37 4151 ofresa mawiya ubenya Dr. Savior na ankasa na ore na kasa doc sabre ya ye sorry so dey na wo beka e de akere o manfo nyina yo amadihie na ye kanam kasa bia ye boa empanyifo se kankom ye Jeffrey kwakuo ano ena adichie wo hoi ye Jeffrey akoko nini ano the Reverend akano no medika ka kire mo oba no wo no so ware oba ni so ati wonu maduro no grande ekosoro wonu ananum pon se what the 24 this year about 7.5 moati no krepa no ntimi nua se wo diabetes nko ade a
no kura pa ni ye ka no wo de bra ne be say kontompa obe no nya kontompa obe no okay nti ye de besi ye ya ye mu nyina ya da se Yesu Kristo di mu amen okay enti eno ye Dr. Xavier ena moate ne nka no de aka eye frɛ a wo be frɛ papa no na one na bon komo na de wonte ase no wakyerem di ama wo abapa mall no eye online shopper se ye ya ye ka say ukọ Google Play Store ana App Store na wo download the app no a ebeboa wo ram eye online market the opposite to bia no ko oda na tua kafa momo ewo ho wunya tua ka wi a ye be deliver wa de ama wo abapa mall ye watafo 3 miles akasaka park ne Pan African Bank no ena edi animhwe your number ye 0555 55 7193 unya fresa number we ya wone abapa mall for bekasa de awurade ahyira no nso nie papa yi eba se yensiesie mfidi a wa ya adwuma na che enu nti onimde generator every 5 kVA ekosi 100 kVA se asay na ofre ne so mesiesie ana wo pepapapa no ato eye de awurade ahyira no ono no obedi sa adwuma we ede amaw se ye mowa water pump fufu pande machine ana motobru upe bi ato ana yensiesie wo de mfamaw kama eye de awurade ahyira no papa na adwuma hote na de obeye ne so obeba Kumasi Sofo line lorry terminal no echi the number ye 0244 588 741 unya fresa ahoma we ya wone de awurade ahyira no bekasa Alaska Star Enterprise ono no obema ofie ho o office ho abankwam bio se ho beye fene nipa bewura ho obehunu sene otea Alaska Star Enterprise and American formal efa epoxy floor designs wallpapers different designs window blinds ni nyina no Alaska Star Enterprise papa no original ones on the ton me pa cho owonro chemicals ye di treaty wall ene dania ebie nsuo wa asase na se enti edan ni fro no bra na yenko treaty nye ne kama emfama ye wo Kumasi adum first floor Mrs. Anoche Plaza ye wadum no ye ni Prudential Bank ni di animhwe 0200 281 080 eye number Cell Strength Capsules eye naturally company for na diaba se wo ho beye den ni padua ni besi PS ta chese wanya Cell Strength Capsules ni bianom ema ho ye den yade bia ntumi ema we immune system ni ye very strong ye wo Proslav Capsules ema amodwonso adudu ei modwonso anamo tiamu ei modwonso mutumi paye wadwonso awie na nioma bi pie frɛ kyire bei koto Proslav Capsules nanom Truman Capsules no beboa wo ama wo mmerehwo enamu yade bi ama wo be ma ne so afon ayet ketekete unya Truman Capsules eboa wo ema be ma wo ye true baby etondu obi akwa ade open budin na to your number ye 0204 616161 Future Life Smart Food nenso ye aduane enim di phone aka nim di abonim di so ayesa aduane we di aba ewodwa so ye de ye so de bra simple be kyerɛkyerɛ yen wo yade mu kyerɛ yen yade ne ho won krata afa be kyerɛ yen ye de nuane Future Life Smart Food no ahodi nura ya twetwe afiri nuanem ene ye de ayesa aduane we baako sɛ wo de be gibi na kokodi yade kro ne yenya hunu ne ban a ye be ma ho aduane wo bedi no anyu ahoto sɛ wo de wo nyare kro abrane ma de be ma ho aye oden wate ase Kumasi Sofo line ya Bolivia Enterprise Edne multi home edi animhwe ewo alignment wo your number is 0242 87 8090 Super Action Herbal Center onmo de agenti herbal mixture aba eduro no eyi fi efri ni paduan mu nie obi wo hono ano asensene ni ni paduam ya wo nko a obi wo ha ni ntini mu twe no wa ye very weak or menstrual problem unya agenti herbal mixture wawie Messiah ointment ne de oba bi yo ya do from yemfa nsrawo na beboa wo ama wasan agina bio okofedi mensa ba keu Misty Heba have me pharmacy apidang baby eto no bi abenya bi 0244 585 0244 85 6459 eye your number na go see champon Krobea fa any 30 seconds krachi a ye frɛ no nana kusi tonsa friends so ukuada oni ni nua kwadwonimo ene nana ya 30 seconds yehia wo no mufia ha Krobea me da se we kra de na ka yentwa ne tia
asɛm wei baabi a yɛkyerɛ kwan no ɛnɛ yɛ nkyerɛ kwan nti yɛserɛ biribi nti abusua no bi ɛyɛ ade a ɛsɔ ani wɔn sɛ abusua no bi ɛne maame yɛ akasa kama abusua no bi sɔ ɔka nim ti yɛserɛ wɔn mo nyame yɛ adom a ɛkyina ɛyɛ abranteɛ ɛkyini bena ne wuku ada abranteɛ no wɔne ne nua baa no titiriw nana kusi no ne nua baa nana yaa ɛne ne nua baa nana yaa kwadwo ne mo ɛna kwadwo ne mo sɛ nipa mmiɛnsa wei kwadwo kusi nana kusi ɛna kwadwo ne mo na nana yaa sɛ nipa mmiɛnsa wei Krobea nyame yɛ adom a wuku ada wɔn mmra ɛnyɛ saa yɛbɛkyerɛ kwai okay meda ase simple enti empanyimfo mo nsɔre wuku ada momra saa asɛm wei mama badwani bi anka ho bi mempɛ obi bɛka biribi afa ho na mmom wuku ada ne du na sɛ yɛ hunu biribi ade a enim de bɛyɛ ɛda mo ase adɔfo dwabrem ɛna ɛtoa so amaye ɛnɛ yɛ dwada nyankopɔn nhyira yɛ nyina Mr. Kwesi Aboagye Emmanuel Aboagye contractor awia yi yɛ mo ha yakra mo dwabrem toa so